Emanane ben na yemmo no. Oni ye dini ye rafi mu. No phone ene ne de tosu edu enwotwe. Enti Jenny no ye call 366. Makacha said this year a leap year. And into ye call 366. We've done some 18 out of it. We still believe in God. Said ya canon so. Ono e Japano said ye tibia or the yen ibicha. 348 days no akano. Me say e would day or the ibicha. Ade ba ko asem anka nkere wa amadada wo. And it says 348 days no akano. Yare ewum. Owo ewum. Amane ewum. Esum ewum. Ade ye ya ewum. Ka akwanhia ewum. 348 days no akano. Enyoma bebre ewum. Nemom me ma wo feel bi. Onyankopon pe ene obi ase o twire no se o ben no se o bata no a. Sa ena 348 days yaka na ye de afiwe nso akwa awiye no. Sa onyankopon no odo befa akwantene so ne din enti na se wonam esum kabi bunumum pa unsuro boni bi sanse one wo ena enam na ba ne ne poma be kyerkyere wo kwan medofo a very good master I was a woni no enante e wa afi mu ono na migusu ameka ne ho asem a kyerɛ wo no ono ne master Jesus ono ne onyankopon e ba cho ede ne nante wate na so woni ne namo a enipa besusu be hyehye awurade betuja e de atom din inti osi ne din no inti seminam owuo sum kabi bunumum pa minsuro boni bi adentia sanse oni me enenam oni awurade nante afiwe na afi okasa berewaso ase na tie no so ade ase enti sane eniema me boboso ma wote ase se ewa afi mu no sa pepepe na me san esisu dua mu ate ase se afikuro ya mu nso sa 348 days no aka no ensira ewom akwantuo ewom awarepa ewom anije ewom serie ewom ayaresa ewom ogie ewom enyonyam ewom ni awo hwehwe bia ebi wom na se won sabeka age se obata awurade onyankopon na wadi na sem eso e mara nsem so no o se bata awurade onyankopon but so ya wagene se wo de wanka se wan ho ade onyansa onim de e na wo de baba ye de a girlfriend waso ba ye hye anopai me ka kire wo se wo ya wagene se wo be free wanka sa wo pem na wo de anante a meso waso be hye empanin se akokɔ ba oben onyini no onya abebesre edi anopai bata awurade onyankopon na obenya abebesre sare emfa wo pe emfo ahoden anamonto bi awuto bi agya hyerade nsa no pe ye sori aba agya hyerade nsa yesre ne se ne de ye ahoho ne amanfrafo ne wom nie musu esan mane ne be ye ka kwanhia ne be ye sa kromfo beto ahye wo so abebiri mu akun abe atake wo abegye wo ho adwapade ade bi ye bone ya sre awurade se onyi ye ntim famfiri ase ono momo aye na onkan ye ho yakoni abedi nyina mu ene dai onti nanimu nkyere ye omi nhunu na ni onyam ne dai yasre no na ye wogidie ni ahotoso se sa onyankopon no a oye agye nyankopon oye obenyankopon no oye honkunkuru nyankopon na wahye ye mboso obeka ye ho ode ne basani fani be kura ye ye kwa wode ye beko ye ba ne ye beba no wahye ye mbo se onya yen emfa ma yen atamfo de biara da oma ya atamfo nya yen oma wo mu kogina baabi nka se ye nya no awurade be yi nyina free yen so e ba che wi mo brensem se ne be sia ko ne demu no wadaro mama me mfa ma na fe yen to aso
Ɔsɛm nka nkyerɛ sɛ sɛneɛ weda ne yɛ nnora no saa pɛpɛpɛ ne nso ɛbɛyɛ na mmom ɛnɛ deɛ wɔkyerɛ sɛ awia no bɛyɛ den koraa akyɛ nnora deɛ no sane sɛ anɔpa yi a awia no ɛyi ne ti awia no yi ne ti anɔpa yi a na nante mu ɛfiri prɛmtɔbrɛ hɔ no ɛbi mmia mu paa ɛbɛbɔ sɛ oburoni ka sɛ mostly sunny na kyerɛ sɛ ano ɔden ɛfiri no mmiɛnsa no nan hɔ kɔ no ɛwiem ɛbɛte na ewiem bɛdwo kama ama obi nso so ɛho atimi atɔ no yɛbɔ ne tɔfa de ama wɛne no ɔkyerɛ sɛ awia ɛwɔ wiem awia no bɛyi ne ti anɔpɛ ya na ate asimu nante mu abɔbɔtoro ama ɔno ankasa hunu sɛ yes waba duty nti awia mɔbra sɛ de bɛsi akɔ ne da mu no straight away from the Ghana Meteorological Agency wɔn atran kɛseɛ mu na wɔn de abrɛn yɛn so yɛabɔ akyire ɛde ama wɔn afei ɛna wɔkyinkyim fidie ndi ato ha no mu yɛda ase wɔ ama yɛ kwan ɛwɔ adwumanimu.com ifihɔ.com okanimu.com afuomu.com baabi a wotie yɛn bia.com anɔpɛ yi yɛda ase bebree so ama yɛ kwan sɛ yɛnwurawura hɔ no mu yɛbɛwurawura so na ɛnɛ nkɔmɔ ɔhɔ yɛde ne nyinaa nso ɛde bɛbrɛw yɛmfa aseda no ɛnkɔmfa ma aboafoɔ ɛ odi ahenkan kwame yɛ boa ɛyɛ executive producer adwempa hene kofi mensa ɛyɛ production lead Kobe K ɛyɛ assist Billy Man ɛyɛ technician anada romanti dwumadie yɛde ofie ha nyinaa kɔ abɔnten me nso a medi ho kyea me de ama ho edin a megye so ɔboɔba ofori amanfo anɔpa yi so me dɔfo kan ho ɛ na akwantu kronkron yɛne wo entu yɛmo akye Ghana adisiye ɔboɔba ofori amanfo ɛma mo ate ɛde ba ahenkan 93.3 FM Akame ho Obedrego Nia ye kenyina ebebe mu a ade sɛ awurade kasa a wote so kasa na wonte a wobɛkɔ nsohwe mu sɛ awurade kasa na sɛ wonte de wo ka no a wobɛkɔ amane mu ɛna no na da donko kyerɛkyerɛ mu de akyerɛ ɛna no wɔka sɛ na Israelfoɔ ni Moses ɛnam Moses sɛ montwɛn me wɔ ha meba ɛna Israelfoɔ sɛ yate yɛtwɛn wo kɔbra Moses kɔba ya ɔso Onyankopɔn kasa akyerɛ no ɔde mmaransɛm dubi ɛde aba afei Israelfoɔ egyinagyina hɔ di nom sɛ nani Moses debia ɔkɔba ɔso Onyame sisei Onyankopɔn ya na wɔka twi anaasɛ wɔka Arabic ɛya wɔka borɔfo anaasɛ wɔka Grusi ɛya Onyankopɔn kasa bɛmpa na wɔka na Moses na wo de wonko a na wotie awurade ne
ene yen so awurade ye bepe na ye tie ne no ebi da don kwasem we na no wo ka no ene maka bi a kire wo hwe awurade kasa o na omo amom ho kwan omo aka kire omo ho se yan de awurade aka no ne awurade ka whatever the Lord is saying every now and then we want to get close to him so that we will be able to hear his voice. We will be able to hear him when he speaks. Onyame wakasa kire ne ma o. Onyame wakasa kire ne ma pa. And into was a bo wadwene po. Usi wadwene pi say, I want to hear the voice of God. I want to hear what God is saying concerning my life. So what did you there are some jobs you will never take upon yourself. You will do all the more so what you radin wo umfan to so. So what you radin akwantu ebu okra wuntu. So what you radin asem bi wo ho ne okoto se nkrofo kra sinkonwa no mo ka umfo anu ntum. When you hear the voice of God, you act according to his will. So what you nyame ene said your person wo oye wo niema no sa pepepe na wo beye no. Make it a point that I want to hear the voice of God. I want to hear what the Lord is saying concerning my life. Inti anapeyi was sorry. I was say wo bompa catch ready say Ewurade anapeyi asembe na wo kan fa me ho. Anopeyi e de ben anamuntu na pese oni mi tu. Anopeyi e kwan ben na pese oni me e fa so. Anopeyi, what are you saying concerning my life? This year, this week, this day, this month, bisa on say Ewurade day na wo kan fa me ho. What some say saying? Osi mintu anamon mfa bi nkuma na say difa. Medofo. Bisa Ewurade. Wo bisa no so ye nya botrema na tie no ate. Twen no. Na obekasa wo ho. Obekasa mamme. Mi Jesus bekasa. Obekasa amame. Obedi amame. Mi Jesus obekasa. Enti twen no. Neti nia oka. Wait upon the Lord and listen to what he is saying concerning your life. Listen to the instructions of God. Listen to the commands of God. And whilst Moses was with his people, he told them, you people should wait for me. I want to go and inquire of the Lord. I want to go and wait upon the Lord and listen to what he is saying. Sometimes, I will say, we have a quiet moment. And no, catch it. Say, I want to hear what the Lord is saying concerning me. You have to be deliberate about your life. You have to be spiritual about your life. Sometimes, engage God. When you are engaging him, making sure that the environment is so serene, the environment is so quiet. Said ya okasa obeti unyame kasa eya abotre unyame kasa eya sumdwie. When he speak for peace. The Lord speak for peace. Okasa ema sumdwie. Nti baby ahoye sakasaka no onyame kasa a wo nte. Baby a eho dede wo ho no. We are not talking about dede say bia we the chance ahwe mu. No. Baby a dede ne saying say one kasa unya entuni wadwen no, but you have to tune your mind. Tune your mind. Timwadwen no ne ka kira say I want to listen to something. I want to hear something. Inti mayema so ready, mayema kuma ready, mayema dwene ready. Semi pesemi tibibi efre rade ho. God speaks every minute, every second, every hour. God speaks. Ewurade kasa o.
abrene dom nyina mu na Awurade kasa na sɛ de be ya ne ma ebetie no sɛ de be ya ne ma bete ne ne eno na ye kenkan o me hunu sɛ kasa o kasa yente ne nyina no because we are not of him. Because me ti hey ebia na be kan grusi kasa mente because me nsuaye I am not with them. Me nye grusi ni nti me kan grusi kasa or obi kan grusi kasa ebia na mante. But se me yama adwene say I want to be of them. I want to be one of them. Meti me avail myself, then I will learn how omo kasa no. Into free work when they speak, I will hear, I will understand. If free work in an affair, my papa be part of them. The entire radical say be I want to because you don't belong to him. Into a kasa I want to. But make it a point. Say I will tune my mind to that of God, so that when he speaks, I will be able to hear and understand. Eradin kayen ho. Na domo no so mfa mayen. And then so the idea bre wo no no. Nyankopon ya adoma wo chena. Ye de nyina de bebe awieye. Ye wugidie ni ahotoso wo ne nsem mu. Said the nasam yeti ase in the book of Peter. Say asem biara whatever word that proceeded out of the mouth of God has a purpose. Until the purpose is materialized, the word will never return to him. And we sincerely believe say onyame asem we ba na awatwe no has a purpose, an intended purpose to fulfill. And we believe say otsena botayenti a odi sa asem we ba ye no bebem ebi dia kura ba mu na no joda no e benada okuada ene ya wode ebi dia bebem. And we still believe say kopim otsena a yibewie no Awurade beboa ne ma na wasiesie omo akoma na omo adwen na omo atiase se Awurade kasa kire na wutia eboa wo ene nti free na ekono ye bebre ho ase e de ama ne ne se de okasa ye betie eje Nyankopon oba Nyankopon no kronkron Nyankopon ntina ni mu nkyerɛw onka wo ho wakɔ ne abadie nyinaa mu ade nyinaa mu no hunu se ɔka wo ho na so obekɔso etietia na namu a eyire so kyerɛ so sɛdan eje Nyankopon no oba Nyankopon no kronkron Nyankopon no ogu ani mu aseda ofrɛ me ɔbowo ba ofori amanfo sports ene yɛde toa so ɔmo wie ɛbɛsan ba na afei yɛde ɔfa no ne aka ne nyinaa ɛde abɛtoa so kama ɛde ama yɛ streaming live ɛwɔ Facebook, YouTube. Nti wadwenkyerɛ no betimi de afa hɔ no mo sanso ɛna www.ahenkanfmonline.com ɛhɔ nso so betumi atie dwumadie ebi ewiase afa na nyinaa wobɛ download apps ahodoɔ no Modern Ghana, Zeno app no ɛna Ghana Waves app ɛne ne aka ne nyinaa tune in okɔ hɔ no mo a no we looking for Ahenkan 93.3 baby a wo bia no wobetimi atie dwumadie a yɛdi ɛwɔ efia ha my solution sports for metwa so we are yebasa ba Ladies and gentlemen, it's sports time! Abozeke Sports, Jagum! And I pay at the Shimamba, Ganamamba, Yamamunina Kwaba Sunkubi and Ahenkan 93.3. So, Yatana CD, evidence based sports presentation in the Ajao and the Anopay Midin
Eddie Joshua Kwabena Jenem Joseph Fajiri ono so enche obetene Kambeni Tomaoli enso etin fidinechi APP voices no egum Eddie ama sanso na Raymond Ashete Rats enso ebuasho na no pa me fasida ema Jubilee Hospital maso asen ameda gudie mu nsem no enso ebro me ka kire odane da nyina se oyade ho dodo na pa se bebe sare man yaruwa nyina enso etu afuru so dia eno a ene Jubilee Hospital outpatient service na Adwuma inpatient service no enso Adwuma 24/7 afi laboratory no lab biabi yebi enso edi amao pharmacy no enso aba dro bia benya bi ato Jubilee Hospital ye pharmacy no afi antenatal care no ye fe no ANC enso bodjuma de ma ema no mafafuru no ebia unyo ha bia fabre na afi ye so no one time emfa ema postnatal care no so aba edi ama no mawo wie no ankora ne nyimu no enkoye obedan a ye man cheche ma ba no so anyi agina brane ahodimu babia enso akokama Eddie Amao theater se surgery bia na operation bi na oya ye beboa maternity enso aba sanso na ultrasound na feel electrocardiogram machine no enso Adwuma we scan bia bi ye twa bi enso Eddie Amao enu ntini wa fafuro unyo ha bi de fa ho a bre na fe scan be twa bi na wa hu nya etete wo afi wa fafuro so hu sakra no oyoba na se bema oba ye beboa prostate mamonya dwunso mi ade no mbre na fe ntwa scan bi emfa emamo afi wani ina ohwade a unhu abepiem clinic no infidie ashemu ma woni yare nyina no di tu ase one time enso amam afi dental clinic enso ho wosen na aye college wosen opese utu opese o share opese polish wosen a nyina no Jubilee Hospital ye dental clinic no yama kama hobia enso embe chire biu afi diabetes and hypertension for no ye de fele no pa bia no nchechire enso ekoso edimamo kantin ho nti so wo fie wo dwum na opedina pomdiwom enso atodidi a bpm Jubilee Hospital ye canteen na bibia enko kama emfa emao afisa obana sokita insurance nso a ye beje na yahwe ye odan baburo dia so amantra bridge ne so on na hwe achi akwan ubehu yen 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na on Jubilee Hospital enso edi enkomo na bibia akokama enso edi amao African Cup of Nations no egusua ekoso sanso de chem Europa FA Cup FA English Premier League and Italian Serie A nyina enso ekoso now need decoder ema ho akonya ma wotimi ahwebia ya na mabrabo mu emu ayedin pan enso edi amount enu ntini se opemo TV na odahwe movies ofie se opɛ DSTV decoder ni bi se opɛ Startimes Ghana Premier League no be enjoy bi se opɛ Canal Plus na se AD Plus combo ni bi de ni nyina no First Enterprise na eton de amawa ni bono enso ewo form afi TV etunton bi se Opera Hisense Asano LG and Samsung de nyina no enso aye Festus Enterprise TV 1 month ebi aba Samsung decoder stands enso no ebi ho remote control ebi aba TV die na afi decoder de nyina no ebi enso aye available ewo aye Festus Enterprise afi yesunton AC no horsepower biabi ane brand biabi obepiem of Festus Enterprise a ye beton bi edi anwa ne bono enso all form wono AC no brada anase decoder no brada ne ne fixing no how enso aba ho a ene fa 14 bedan ye hwe sese 14 amawa na se enya dia 14 ubehia bio unhwe chi akwan a o tumisi sport no na na Palace ye no ebo nhwenim esanso eben shell fleet station no ewo achim oda 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 na on Festus Enterprise enso edi enkomo Yensen 7 na no bensa se free afcon mu na fama de na se kupima ndra games outdoor bi na ena etodwa ndra kupima games etodwa na sei ena wie no ekoko wie Morocco etena fie ebo ekademiensa ema Tanzania epreya ama tumi anti ekademo adabraka afedi Congo ehye kanabako ema Zambia enso ehye kanabako na nyankopɔ ya doma ye toaso ekutoya Guinea etena fie no mienu kan na se game no ahyase one Guinea Bissau enso ebo afei omobo wi 5
p.m. Ivory Coast on also Etnafi and in Nigeria and so at their body enough 8 p.m. no and African Canapa game Nagasa Etoja Egypt and Ebo home on a Ghana and so Ebony 8 p.m. we a game Southwest and there and so Etoja Yami Adma Kevet Everton on Mozambique and so Ebo Senegal and so Etnafi and a Cameroon and so Abo and Guinea and so Etnafi and a Gambia Aboni. Yegusu Ejina Afcon now him say Yadia Ghana first game against Cape Verde or Afcon no Ghana Yadia Nkugu and a ba Edema Yan Yadia and then 8 p.m. Yani Egypt and so Eddie Ebony Enumu and a communications director and so Edema Ghana Football Association Mr. Harry Asante Chuma so no kakra Eddie Giant and Anope Ochema 2015 ABSC say Ghana Ebony first game now lusu now progress akunu do the final of the games ni there Yadia ABSC da 2015 ABSC na OGDA say afie against Cape Verde lusu ye no against Egypt na fe Mozambique no Ghana and so betimi winning na for progress akronim or see game any Cape Verde boy ni there omu yinom gitum say performance no na enshida enso ni sa na so technical team no omu di hu djuma biase na beya 2 games aka wa enim no Ghana and so betimi anya possible wins at the Efrimo in first matches and going all the way in competitions. It has happened before, you know. Even in 2005, the last time we got to the final of the AFCON, we lost our first game, yet we were able to make it to the final after beating Algeria in our second game. We beat South Africa, we beat the hosts, Equatorial Guinea, in the semi-finals 3-0, and then we made it to the final. Unfortunately, we lost to Ivory Coast. So the senior players in the team who have that experience have been sharing it with some of the new players. Remember, Jordan was in that team, Richard Ofori was in that team, Andre Ayew was in that team. And so they've got loads of experience and they try to share that story with the young lads who, you know, are new to the team and haven't had that experience before. So we are okay. Yes, it is a worry that we didn't play well. It is a worry that our performance was not up to the standard of Ghana. The team chemistry, cohesion, the telepathy, the stamina level have all been questioned. But these are things that are already known to the technical team, and I am sure that between now and Thursday, when we go for our next game against Egypt, they will work on all the flaws in order to give us a good result. We Kasamafo Edema Ghana Football Association Harry Asante Chu. One Jina Dana Remo former goalkeeper Edema Ghana and so Feno Ali Jara. Also Adenokuma Kradeja or Sana no other games in a Tuga and as a Ghana gamer, your boy Nick Kevet, a boy in Yama, and Shada Anko Yede or see a goalkeeping Ukupima and Yama Ekoye Papa and so Edemomo. Nasa Upima, Nasa goalkeeper Feno Richard Ofori or consider 2 goals Ediguna Tremode, Nasun to me. Or your bat and 2 copium, our game na etojana or see a keeper in a day. Obo Basso, if it's a woman say a show dear, Naso or modern one day, a Kedua. Men AFCON Yakon, Utsumi Hon said the goalkeeping department has been solid. The country by country, which goalkeeping department has been solid. Goalkeeping errors, non doors will be brave. Oba back to Ghana game, no. Obama forward, I think 7 out of 10. The performance, the labs is I won on Cheddar and doors. But me say, Metunia can say the goals being scored against Ghana, no, a better me is savable. Richard Ofori can do better than that because and the performance, you know, the confidence level, how he controls the back four, everything was perfect. But the first goal, no, I say on to me punching when him before the recovery, player be able no now I recover. The second goal, no, the falling of him no was a bit slow. On a metumia who won on a nepa DM from so, but the performance was fantastic. We Komobia or the Ejana no Ebekwa no and I fee or can check coach Chris Hilton send any coupon Adwuma 8 p.m. no or any Egypt and so Ejana Kono no more ebo game or see changes there and yet another coach no or changes a Shadabua a Blasters team no and Tinade a football so call Adwuma Chris Hilton is any changes no on share no Suaniama and free and Crawford the Crawford a year and so all AFCON Arsenal on share on Suabi said about Ghana ebet me a tree and for Egypt for so. Mr. Mills, countries now more advanced. Countries are advanced. You can share Namibia, share transition of the Malians
from the 17 and the 20, 23 black national team. Stressing on more bubble. Namibia. The lower rank of group. Look at how they play. The intensity of the game, their strength, understanding. Were pitching also. Ghana will be proved against Egypt. That's all Ghanaians want. When you check records from 1980, after 82 year winning cup, every tournament in West African soil, Ghana came first round. And yes, I am man in them. A match against Egypt, I'm positive. If Egypt, almighty, a favorite country, a tournament, no more about draw against a lower ranked team, which means Ghana, better me, I am more than yeah. Until you be winning, but you pair resulting just a substitution on reading the game well before on any substitution. Now, in your wholesale of substitution, look at how Alice made a change. The 3 substitutes are and everything for this into Onsia from Obiho because Obia Siade. We am commander, former goalkeeper Ali Jara, and so Ediaja. Na anwa Ali Jala kasa wie pe na Ghana onim se ya na Egypt game no ne eno ntino ya chi coach and Indian Christian ene Jordan Pierre Ayew enso tena se ye bi se omo sem na fi ya preparation omo ye enso ede Asia Egypt game a ene no wotwe eba so emu enum ena Christian echiem a o se ono de oye coach a so obo game na se no ma ankoe amfa ma no oye coach a obo game na se wanya good results a o de no eto nche na for prepare na we focus on the next game na bibia nso akoye nti eno a anase na no other game against Cape Verde no results e pefim ban or that or prepare war at the face Egypt and anyway. Either a bad performance or a bad result. I am the person, I am the leader that has to be able to concentrate on preparation for the next game. And the important thing is that after any bad performance or result, you have to put that in the past and mentally prepare yourself for the next game. We the technical department head of the senior most national soccer team Black Stars of Ghana, Christopher William Gerard Hewton and come on no one friend from the Kosubi San Abrantia, your friend Mohammed Kudus Abrantano, nurse Black Stars first game one Bobby training crampono nurse your Ghana Yinano Abrantan Anyi been Abrantan update of injury no at the same way young Koma Christopher Hewton and the giant from Mohammed Kudus. So just an update on Mohammed Kudus is, as most are aware, he joined camp later than anybody else because of an injury that he sustained in his last game for West Ham. We will continue to assess him. We have today and tomorrow morning to assess. He has trained the last few days. But we will assess him, as I say, today and tomorrow, and make a decision tomorrow. Enti we am koma papa no di Giants oti tomorrow enra enne di nkomo nti tomorrow bi awom bia no enso eye ene. So emphasize no emphamo na dey Blasters one ebo ho emaniama enso tutu visa na Nyankopon aduma na eso mugina konom ni Egypt for ebo bi ahwa ni mu say the Blasters of Ghana betumi adi nkunim ewo game Nyankopon aduma and then number 8 to dwani mu no ana se kopiemu ewo ye Ivory Coast Ghana supporters of kopiemu no omo union no enso secretary akasa akra papa efen Awa Kasim o de nkomo akra de agya o say na no ada na nam wiem say eye supporters no say omo ba ebizo munya aduane ndi ana magiska na say or say no Caribbean shedenim no para desa enkomo na edebaye eye wa man supporter no o say wa man supporter say ono gasa on ka situation ho biem na onim de hana papa no da ne da oda so ro ka kansem e ka editu mfuturo enso de gu enkrofoni. He has been a leader who is always been a selfish person. He always wants to get things for himself. On this note, we also want to clear that there was an allegation. It's not an allegation. It is clear that he took money from cheaper cash. That was cleared. That money was not appropriately accounted for. And all these are things that accumulated for him to make such comments. We want to clear here that Ghana supporters, as a leadership, as we speak, we have acting president. All of the executive are acting, and we'll make sure that by coming in a few months, an election will be conducted for us to run Ghana supporters.
Yes, and inti we am common be odija no be we no and afei odija say na Nyankopon Adwuma game no omnam support ni na enso ekota Ghana chi de omu hia no say players no ebedi nkunim e de amom. The support that we are going to give the Blasters to ensure that they give us a win on Thursday, we will do that. And again, apart from the support that we're going to give them, the chair, we also do all the necessary things that we think it will be possible for us to win the match against Egypt. We're going to do it. Ghana supporters does not only cheer the Blasters on the field of play, we also do a lot of things that will bring a victory to Ghana Blasters and the entire nation. We Kasim Enkomo Anamede Ejaono. Jordan Pierre Ayew enso eka Black Stars team no home ewo Ivory Coast akwantu no mu first game ye lusu ye na Jordan Ayew enra ye bopino enu edi nkomo ebisa nse game against Egypt ni sana nyoma besi akọ o say yes first game against Cape Verde ni de ya dia omo elusu concentration ene bo aya e ma Ghana enso elusu ye na game enanwumre Ghana ni Egypt edi ebo ni no o say okacho bia say team no stay focus na fe oma prepare aggressiveness na department bia enso ayejuma na fe omdachi Egypt for Anumom. I feel like the first game we didn't concentrate for 90, 95, 98, 100 minutes, and that's what cost us the game. The most important thing for us is to come back, stay focused, be as a team, and show different qualities that we have, and be more aggressive in every department, and we'll be fine. I have total belief in the boys, the staff. We're working really hard, and I know that tomorrow will be a really good day for us and for Ghana, so I'm really confident, and yeah. Jordan Pierre Ayew nkomo no one fence one ma okoso ka se omunim se Egypt game na nwumre Ghana omode eboni no emu ba din pa de am nanso no omode team oma ready to face any challenge bia ebeba na osi owogidie se enta ebia no ndu bebo de na Ghana enso enya a good results e de fi game na so no Egypt enso e de eboni mo osi oma ready omde omoja ebe gu form wa park no so na fi nkunimdie enso akọ e de ama Ghana. Obviously, it's going to be a tough game. It's not going to be an easy game. As a team, as players, we are ready for the challenge, and we have belief in ourselves that tomorrow we can have a good result. And we just need to keep on pushing hard. It's not easy, but you need to force the luck, and to force the luck, you need to work hard. You need to fight, and tomorrow we are ready to fight. We are ready to give everything. We are ready to give our blood on the pitch, and that's what we're going to do. Enti we sema Jordan Ayew enso edi ejayan odna no babesi no ochem se dodo na kase as a Black Stars person omnya committed to Ghana se Ghana jesi na omu filisunsun bia wom o se okamna to bia sum se omu nyina 100% committed se ne no omu sakan enso edi ma Ghana nemom sometimes ne makoye sometimes inyoma enkoye. First of all, I don't agree with that, because everyone that plays football, this is bread and butter, and everyone gives his 100%. Sometimes things go your way, sometimes things don't go your way. But I think we need to do more, that's for sure. And we are ready to do more, and we are going to do more. So nobody should worry about that. And tomorrow is a big day, and we know that it's a big day, and we know how much it means to Ghanaians. And for we ourselves personally, we want to perform. We want to perform in this tournament. We didn't just come here just to visit Abidjan. We came here to perform well. So we'll see tomorrow, and we're ready. And you cannot. I wouldn't agree when you people say people lack commitment. Or no one lacks commitment. Everyone is fully committed. Just that sometimes things go your way, things don't go your way. But you need to force things. And tomorrow we're going to force things, and we'll see after that. Into way Jordan Pierre Ayew medical catches the tomorrow na we say enra ena komodidi no enso etimi etofom intini semia ne say Egypt fo a ye hu o mane ye tom kan neyi ento ase nundu bebode na Ghana for Egypt fo ye hu o mane ye hu o mu bio oman ba Africa some ba bedi nkomo oman ba Africa se omo ba be hwe Africa keke na keke no nko Ghana efe esen Africa omo ba na mabeko na madi nkunumdie enso aba Ghana.
Yanani Enremo our Ghana Premier League ni mwa Endra na se ofedi kanini na yadi eba na wie ye first round no nini na enso aba na wie outstanding games na ka chendra empinfo ehwe prepare Heart of Lions setena fi omo she kan mienu ama mediama enso ehwe mienu Carolina United setena fi any Dreams FC Equity obi a etumi amfa ball enso Antonio Nyanko atenem Asia Cup no 2023 across group stages no sene abo AFCON no ekopiem awa China na fe Lebanon hono ma omo so omo cup no eguso ekoso Lebanon ne China de boani obia entimi amfa goal Antonio Kwantremo afe Tajikistan enso etna se one kata de boani a kata twome kanu bako a na se Tajikistan fo no omo so omo entimi ante afe ene Syria ene Australia ene eboni India ene Uzbekistan ebo Palestine enso etna se na one UAE ene aboni ochina Iraq ene Japan Vietnam ene Indonesia Hong Kong ebetna se na one Iran and so Eddie Awentamso. Udani Remo Madrid Asia report former Eba and say Abrante Fan Vinicius Junior and Pinfosa Moneno Egusu Edin Komo Nafi Papai Etmiada Abrante Fan of Fanso Davis and you know every Bible Kurumo Abe Pimo El Madrid Omuye Jude Bellingham some the tax namano so Sungremo El Man City non that Abrante Fan Ellen Hala and Fan Pimo El Madrid Kurumo Nafi Bianco Ye and Femom Copa del Rey Spain Ayadia games no and so it be 8 me Eba so Valencia etna se ema Celta de Vigo etwa na kanu miensa Valencia te kanu bako Sasuna etna fima Real Sociedad de chini twa na kanu mienu a Sasuna enso entimi anti Girona esha miensa ama Rayo Vallecano enso eti kanu bako ene Union Star etna se oni Barcelona ebo 6:30 ena sa game no eba so Atletico Madrid enso eni Real Madrid eni ebo ni 8:30 ena sa game no eba so Italy Super Cup no eyade no so games no ene bako Baso Napoli and Fiorentina and Eddie Ebony. Udani Remo Manchester United report if you are more Eba and now pay and so manyanti Sabrante fan Matthias Delete Lucina Kan Edema Bayern Munich Nani and Sada Ange if it's a coach fan Thomas Tuchel or Manu Boni be Embo and it's a matter Sabranteno or be trying to contract room Ajay Bobu Kuna now Kupio Fufro and in Tomina Brantano Edin Komosi say Matthias Delete the bar so to me and see a come from Abukwa you find a Bayern BM Diana Som Kofano Abesia kan Manchester United Bobuku Sir Matthias Delete ekopiem o United ya Fulham enso say Chelsea Abrante fan Chaloba omuhia no e bi so say Chelsea omuhwa Abrante na asomo fa na nyahwe but Fulham no be piem a obenya more game playing time abonu ntino Abrante fan Chaloba no Fulham say omo ehwehwe no Abrante fan Hamed Traore no so ofi Ivory Coast man mu a osina kan Edema Ben Bobuku no reporter to gwa anesa Napoli enso ene no awie kobolon eriamom na Karim Benzema na akopiem of France French omo interior minister Karim Benzema SU no nyina ne se papa na koka say ayade a Muslim Brotherhood omo ebombe Gaza October no na ayade Karim Benzema eho enwendemu bi Karim Benzema chema sansem nyane enya no kra no nti papa ye fen Gerard Damino Karim Benzema enso SU na so pese Oakland ho upiemu Manchester City Bobuku no Abrante fan Kevin Phillips ehona Abrante osina kan Edmomo obepiem ne niam nhyeda nkoye emfema no onya bi embo no ana sa reporter to dwa enso enese Barcelona so mi hia Abrante na fe Atletico Madrid enso mi hia Abrante a ye fa Kevin Phillips intimate City diaba se enkonkopem enana hotwe de na sama hu Abrante ense okọ ana se otena Jordan Anderson nie now a captain of the Liverpool in a 6 months ago o feel Liverpool ko san ye edema El Ittifaq our Saudi Pro League ni mo na dia eba ne se papa ne se o hwe Saudi Pro League na ono ontimi embobi e bi se o bo game na ni baba is 69 per normal stadium ya my na sa pe na mkofo na moko enti El Ittifaq ebo game stadium kese na ni pa 69 per na o Saudi for na ngasa board na ngasa de omompe na osi ni akoso ni de ni nje ho kra enunti wa terminating contract no with El Ittifaq report and second say Ajax Amsterdam Holland Mr. Branton omu ehia no enunti no likely say Branton fan Jordan Anderson AF Saudi Pro League ni mo akopie mu e Holland LDVC ni mo na akosi akan enso e di amomo Ivan Toney oronso wakasa na ne kasa mu no na aboa ma Arsenal ene Chelsea Mr. Branton no mpusi akra bia omsa beka ne fi say Ivan Toney say Sisiade onya top club obebo na Brentford nem se emboa no 8 every month no wa serve wie ni ban zia ban bia ni su bio enu nti no o se Brentford die am se club no isa enu nti no ombo o kan hansem ne pe Arsenal ne Chelsea nyina ensa twomti sa Brentford no em se mpushi kakra bia o musabe kana Kofi
World Cup final 2026 no. Na airban say stadium ayefɛ no AT&T Stadium or Texas. Dallas Cowboys omo pitch no so. Ho na World Cup final 2026 no yebebo no. Na nka FIFA ehwɛ so betimi yusu New York's MetLife Stadium no. Then so omo say Dallas Cowboys omo stadium no 100,000 capacity. Edunti no FIFA say obo yusu no na fe World Cup 2026 grand finale no odi abo no bibia nso akoye e de amomo. Ye gina we so na de nsam na si ha na fe captain in the morning enso atoa so ene awie hia yen anwumre hia yen afei anwumre se na Kofi di kan catch on kankani power game no enso eba so e wo yase he ya na sai confirm. Okay, into game no giant screen Ghana against Egypt e wo yase ha ya. Baby a wo bia no benya bi no ahwe na bibia nso akoye e de amount no Ghana game against Egypt no aye ne ye di pie o ye be man so abra o ye be ma abra o se man be support na kuluzu ma de ada na chawa ha wo je ni Mr. Ghana di de bia na prize Egypt na man kan kan po we no Ghana ya team wa Egypt dabi nya Ghana Egypt na man ye din no na me boa Ghana na man ye din na ye ko wo ka ko bobra che Egypt ni afufu we ko hia wo fe dabi say Egypt so zia media minim say Egypt ni Ghana shia 12 game the two teams ni na no de hey na Ghana no de team wa de kwaye kan kan for we final na e ko bodu Ghana ni e bobo wa enya final na e bobo Omo for the one for nya no ntia se aka se game Ghana ni Egypt kan kan ni powe o se Ghana ayese fufu ase no ya de si bitwaso Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache Edeba Ahenkan 93.3 FM.
Yam faster and confirm the sports team. Joshua Kwabena Ejini, Kofi Ejiri, Ben Mawili, Raymond Ashite Tete. Yedo Masibibre, Simano Dia Sangoche, and Abba Pano so home. Matching any Jumedi in of Frame or Boba Ofuri Amanfo. Ain't yet was so. Na yet the Akabuina Diamond. And Rania Catcher will say the New Patriotic Party NPP Woman National Executive Committee no a core a year as Setna Endra and Juniper around 9:10 Muhobe been a meeting a query 11 p.m. I hope baby. And as I can 11 abonos. And a meeting in Hunsun so no General Secretary, lawyer Justin Kodia Frimpong. Or the one man buina a day a buyer. Ain't veteran penning for Kokoye. A fee omwa a qualifier, omwa ya disqualify one. MPC Echo on a post. Omade no hun semina ediaba 376. Amount for our mubi punumu to hormone coco fan cratano. Omi 376. Oma son so ya de huamane bo edinam achim odan constituency. Sisia de emuada ho. That is it. The news from NPP. One more headquarters. General Secretary Justin Kodia Frimpong and Sasha Sieno Achim Odan constituency. The Honorable Alexander Akwesi Akwa or call on a push. Ononkwane Eko. And you know be nti ono no de ni duru ho no be popular acclamation ni aman hensa so akosoro na wotie mu no ye nya ode ye friend atro wie no e ko se bonchen se au okopa mosia ensam keka ya wo akotu esika ensam keka o se botia se na atro wie wo de ko na ebia fe no se bo ko ya yadi de bon kratam boss no e de to aso ani ti pa cha o mu rem e breni ho na fe yentumi nya ne tew na osofo nsomra okoshia wansan be bisa se process kana fe kura dia check na de no se bo da kan se atru we wo ni wansan se fe so pesa wansan ka usika o ko pe ka tra atru we se won kon ko fra NTCC ano joy is coming ebesamba but for now dear menka say joy couldn't come and I say ebesun kwan mu na anshe da anya hoden sa I don't know but oye anesa anyways ma yen company for hono mo energy yen fa de bon krata mo boso no fanto aso sima na duanan mienu e na abo apa no pa no nso eho efi abu mboko de bako na mi day na say uday asay hey anapeya the day is too young say obema na say me sure say wi amenya fufuo bi ade obenya fufuo adi raho I don't know raho raho Lebi. Ma raho. I wanna pay you. Apete shivi no kwa kamitwa 2 thoughts. Ara raho ani no munza. To sala mo ma kire. Nso raho ani watwa bi. Enti ensan tete wani so ana o hawo no so ko.
Quiet by best some say. Okay. Joyce Kami coordinator. Apumo Kodia. I don't got Pito. I want to say. I'm here to go coordinator. Asa. Now one come home. Was it? Now one come home. Oh, there be na me come home. Now one come home. Oh, there be. I see me. You want more? Why Uncle Fu? Oh. Tie. Enya se na me kan o ka se me kan ho a. Go form so na me ni ho. Dia tia ne se. Adwuma na me ye. Maybe when we said over to me, I have Wadia. But maybe I am so I am so proud of Densa. Yes, of course. I am so proud of him. What to me actually say for age to form. Yes. Okay, kind of Bible I used to Christo share so you man no fear doom you. Akoda ketwa. Otimi tisi mu. So that's it. Maybe I am so proud of him, and we will support him any day of opportunity. For now, Honorable Alexander Kwesiakwa, any eternity, and the mere team for Hanamo ya aware. So you know, me catch it almost say, Omina Busia for name mum. First time with you be quiet, Mammon Tete baby, sir. That's it. Into the panic first time, I know the mamma the second term na piso. Afei owie ne second term no a na kankane powie na abrantie te heka no afei na ne ye ba so so azie enti Honorable Alexander Kwesiakwa wutiri nkwa yenim se wawi ni awie a wo sen to a second term no so but ye kan si wani mu panyi se 8 years re de wotwe mu tan yebetu you know why ebedu na ma be MPP chairman wa ha. Oh, okay. Now we MPP chairman as partner. Aya wodi ha. Obe chairman partner wodi ha. Ni eti hu ni papa mi no. Ah. Ni eti hu. Ah. Share ko ani mu e. Ono ane kan e. Ko ani mu. Adwen pa ko ani mu. Musha dancer obey den. Dancer is strong. Oh, obey den say. This feeling, this feeling way, no, I've gone through some before. Na me OBPU, one to one, share, ESN. Na you try who can try. Say you perceive you free more. Ah, you be emfa. You nyakasi be you. But to me, dear. Maybe who say a decision partner na omo take decision and na almost to say a beboa wom fast yeah but for now no I was saying nyina ye to me a support ye nua dancer because we prove it and some and some but ni nyina mu no say no meta akoso ne ode ne nsa eso funtum dadie mu na dane na chi de kire no on sem fata konwa no mfata henie no nti oso beto akonanim ene koduru soro ho ene soro ho fo no say sei ene ye pese ekọ we live to fight and win another day and he's strong and pay me na bonkomo or you strong for the future. That's it. In Achimwada. Of course. I'm telling you. Say no me na me bompa say onaba Kwesiakwa. Obi voice na me busi. Na me bompa say onaba Kwesiakwa onko ne second term. Omo atie me from day one. Me ka. Me ka ha say first term dia me I don't support it. Enti mpa na me bo say 8 years na be so. 8 years no so a odi oponko di gari boto. I'm telling you. Hey, what if say Sakwatam dada ne baba dada no na say kwasi antohwe ntia so mbirinu kwasi ahwa me say ni asi uka say besa si biem bibia timi si we hefa say dada bi ne kofa dada me say asi you can market we bi ensu nto enka wo sadan dia si ensi biem okay chas ntino ye bompa ye di ama honorable send second term no ni so ade hunu emrem
ɛmfa no na say akra means obi edi abro second term me dia me kama sema chiri nyame me kama sema chiri nyame enti ne second term no na ni so ade hunu ni nyina ontumi nyama yen efie nwotwe na ye yankasa yebusuani no ye be kire ne say ye onfiri amanyose mu na ye me to a business so oh yes ma kama hada na adwen wura fi sure owie 8 years na ye na busuafo no ye gina kofi ya mamu meku no ya mamu meku no wana ebeku no ya hwe politics ru di agree ya no beku busuapani na menganja o say obedia kofi mi say sebi obewu me pa cho da bi owie a ye busuafo no ye be ko ne ho so ye busuani of course and ye wa busuapani no ho busuapani ni so no so beto ye o ka chobo ni ye anye so no no be den busuapani ka chobo ni anye so ono abantie ma age so abusuapani ko finti me chia wa no pai arabu wie ni 8 years na ye busuafo na ye abusuapani ko finti za me chia na no pai amenga jo so be dia gosi ni wuda me say arabu iwie 8 years no a ye abusuafo na ye be ka che ne say ye ye sanko to ye private business so because Ghana for no di agree ya no be kun na di kura say mafu yi ofori krom ono ko ba ko pe so ngo bi ofori krom santimantem ono ba ko pe no ko okọ sa so ngo bi na no na openi bi kire nsemu di a kire yen hwe omo bro politicians omo bro ina bi mu ani abre won sa omo bro eni ti so okọ first time na we wadwen say ubetu no a ni waje mboko na ni abre da bi omo first time de opesa wo ya na ato ani bro say onum na cowboy ya ba because we say first time no wa boka a wo hwe ni mu say obetuetua an kakra na fe obi so obaba betu and ye nya adwuma say enti I don't know owie 8 years na ye busuafo no twene mu ni beti ye pe de na ka me hwehwe ne say fine obi anim say honorable de enka contest no baaya nko be fam but now the contest na wo pay na me pay ahwade keke pa ahwa ai wade keke na wo pay dia ye wade keke ba na nke no ye o na me pay ahwade keke obi anim say honorable ene ya obefem ko befem in the wisdom of empanimfo no a na party no omo wo soro ho no kire se ebimbe ye mobo ebimbe mobo woda ya se bela ya ye mobo dodo delegate fo no na delegate fo ya ye mobo dodo ya mo TNT ya be mo TNT TNT na bibi sa be kan ye mu binum ya ye mobo dodo why mobo akodo afu ai ya yi kura ye for ai sa sike na de bobla says can crowd ya ntumi fanya hwe o asa nya hwe a sia delegate fo na bisa won anya hwe nkwa mu be ye de ntumi fanya nya yi ya akra so de betwe no kakra no ya ye mu bia ye bododo ti anope mesre wonabo ya be mo TNT keke wo de TNT no wonche oche so nyame wonche manu su obi aso na so TNT de obi abenya bi hwe wa nga mo obi enya bi TNT say acclamation de TNT no wa wo ye in charge no when I was 14 nyina she me see acclamation no na mo ye no sa yes obia oh yes acclamation dey wo ye koya ma wo no wo nso be kire ni so so be kire ntina ni so no wa be so na so so bi me say adwuma kese da honorable Alexander Kwesi Akwaso adwuma de sa say omo kwan mo di atem hunu nsuo ni sa no ma no. This is the time where you should be able to call all of them to order. And then say you can't the bitter truth in the chira womo. Say they say abranti ya mo sopa no. Ono afama nko pe ayi o. Ono antro petition amfa nko. Say ena mo party mpanifo say there be on train. Ena omo disqualify no. Ena yesi call on post. Say nti yesi call on post no party ne di nipa na ayi o. Sure. Ya de dom na ayi. It took us a media way so when they fire, fire. We don't call that leadership. But damn me, who is how? So we the fire media and never change. And no young can dear soup. Now, me and Ukraine. Or that politics yet time. You should be able to win the heart of your perceived in quote enemies, you know. You should be able to win their heart. You should be able to bring them close to you. Oh, mom, when him say, oh, your leader, not media radio, so on me, bear, means when they bear. When your leader.
Omo de ade sa no mo ye no. Onye leader. Sa say. Udi siam no obesi. Udi siam no obesi. Me de o se den onipa ne hyeda se wada a unyane no a obre. Me de wo hyeda se wada a memu a okra. That is not leadership. We call that vindictive leadership style. Hey, Emobo. You should be able to bring people on board. Even NDC for Okran, you should be able to penetrate and win more hearts. Because of I'm telling honorable. Despite in some way our tete edify a movie, but ye penasem genuinely. I mean, I'm not a hypocrite. I'll let you know. But some of encrofood be a trying who is here. Soon man more than a dear no. I'm creating unnecessary enemies. The honorable. Obu honorable in Adwuma so. But because of a name be an encrofood be. We are making me say your uncle for be so much yeme. But we would aggressive say na there can say any be clear say. I feel any clear say we now the basis so and so ye dey apem so. I was just waiting. Ejabo mo asem bia make say. E ya kan u be di atem a Yesu be di atem ni bi. Wa dwene nya adwuma so adwene nya adwuma. But ne ye kan obi o ye nyansafo bi anim say ye kan nyansasem. Bia o ye nyansani bi anim say ye kan nyansasem say we a leader you should be able to bring people on board and find any differences. Na dey vindictive. Na do style. Motuti a we ntimi so mayi mani amamo. Gbeyi. Mama friend me ne mo na o man pani muwa we bi o story bi am hu stress we ase nya agi to to me be catch now say me dey me motuti a me ni ntimi so dey me. I mean tafo o san so crowd atos me ka no kore. I mean me ka no kore na. I mean if na Ghana na dey call no. Vindictive. Sa gap ma pe ba wi etiro. O de body jam on nka. On pehwe age. Yeah, vindictive sa ni he. Hey, mom na ye obofo ne nwe di afafa nka hwan di kan fa ne yonko kan e. Say ejabo sa district a omo MP no akoye NDC for mu nya mpuntunuma no. This is the reason why. Sa dia tachire no. Yes one form ye nipa dia. We ni ma fenti me dia me mu. Ye no. Eh na Ghana no susu na mo de gina to na mo de gina omo won de to omo na do o ma adwuma na ye den dia ma omo obo this time around no speech omo de man no on kan ye no a wo so omo chochoro e pefo ne nkasa e na atwa no obekọ no obeka se matena hakada matena akasa be wala si here na da wonim se she would have been wala si here adusho bo wo ya na wo se kan se mu wo she o ma mi yem wo so ye dey oh yeah politics now oh said na me se ma mi yem na me enti no pa cho to be catch say we election here anti na da we American government be ni bia ma ora abeya asem ha oh yeah politics na ye ye ma me yem yate fair enough ye di obuo de ma sa ade no yate ye da na se na emom baby tipanyiro ya na nya ya wo Yesu Kristo no na omo ma bobje segu ya awam na omo ti ase enso Yesu ne baba ya age nkwa no now ya wuri sa opese usunsun ye de yekoto eyi mo ba you go kaza Yesu uga se mu esi se enti so si emu ada ho atimodan politics ne ye kama ne ye yie aye bi mu person am ye ni na we say untibi nka ho asem ene ye kokka be yawo omo bua kura ye beka Facebook dead ye beka ahanya Russia Ukraine but obohwe no ma bu on ma mo ye hwe ne address ahanya Russia Ukraine ye beka ense ma ya na yawo to the stance here o timi bo bi kura wu hey Timbo bia wuto obi bi ni birthday aba untumi post no nwe sha untumi mfre ne nwe se no a jar man intan ba bia na bona na watam you fake you fake account you pass some that be other politics oh be serious Facebook dey
What time will be now to Facebook? What Ross no RIP. Rest in peace. Me have seen you. And it comes to me. Me copy and post to me. Because I never condemned. I want to be cut as a time. But out to me say me I don't know the me battery mo DB say say condolence. Me continue from po. Me oh eh nipa hu ni biamo abra bonye hu hia de ba bia na ti bi try politics dey be ati ba oda politics here Facebook dey kwa na Nkwala nketen emu nipa we no obeka na asem ane aso ni aye kan ye be no we ko kan ye be no aden Facebook na we nipa odan ha Facebook odan je ana mo kwa na mo ye politics ni bi oh enye o so far the odan e wose ye ko fa papa ba ne ne bon komo owusu buaten former MP ayi asane ma so across I was ye ko fa ne ba ye ne bon nkomo na opompi nyansa de she bi ni mutiri mu hey sisi I was just waiting I was just waiting for the report some me bia yi bia sa na meka I'm just waiting for the report say you say report to say na ekwa na say na ekọ then we will let them know say sabi ayi entasu kokọ obi anum na sundwe nti ne yake no atum na akwa fun bi so say ayi odi a nka be kana sem onti ase enti odi a nka ma me ye bayifu na I mean enkwase asem sa me ba choma madwuma mu nyina ye nsi mu enkwase asem sa mu nyina mo na mo ha sin wo enso ma tese say ye de ma bibia kogina ede I mean what kind of politics are you guys doing obuwa and I'm fan me ankasa what kind of politics na mo ye ho na krum ha yi serious am mo cham so na so na gwa temfo ni nipa me kakosa la akoto aba sabi ye mo a I mean what is it my question is say yes na tear from a senior minister mo so yeah enka omo ene omo ye se nkoma beto ayi bi no mo ni Facebook na Facebook ni mo na social media na data nya senior minister mo so no ai mo dia mo ntena ho no mo na Facebook ni ho enkwasa sam nko na wudi ni kurom ha no mo sa ya politics sa time adan ya mo cham so oda time we ko kan bi na tam onipa no so a o kira adwene oni atam o ya adwenche na wo kire no kwan boko so za e be for what ho ama enu say yes ya say ena ye tutuam 22 cd ami e fine say hey semhunu obi fantasy be su fie so ma o say Messi anoso ko Messi na me no na me twen o mo report no to Pablo Agosti wo ha da be ya mi chia kakra wa obenya wo be bie nti na o kan semhunu na me twen ma report na babontin ye hunu se ne ade ne te oh Yehovah obo o momu a wo yesa wo na wo mo bo because one kasa wo nya bibi nni but me meti ai mu pani platform e wo so ayo omu nipa o omu nipa tese omu bu nipa sa tantade na wutie nsam ni bi omu ka o platform so a ano se dodo it's too much ano se nyina ya ba ko we nyina mpani mfu yi susu hu o omu nim so omu na employ omu aye ya mom yo mu hu o omu na employ omu tuwa mu ka busumi bia and that on newspaper and on ye no me I was just waiting for the report yate I don't see here and on ye no I was just waiting for the report now report number clear honorable Alexander Kwesi akọ na ekọ nti o say MPP fu nyina mo de mo chita ye den e de ta na chi but the question is omo a mo ma akwam ye di wo matem no how are you going to bring them oh say a stronghold into a film kura but who himself stronghold be a first on say ye to I don't know omo dey aye kere dey Japan ene omo hu ni omo ye omo ho say ye ko fana bo say ye ne den no
we don't do politics like that. So when me nya adwen a enya atem didie ena enye compose me meti ha yi minimu pefe se nya nipa nyina na pem asem obu a otew ne kekakra na ho ye na sikan ye na si obi so a enti ma psyche ma adwen sa edi se me ko so obi ka me ho asem bone a enya me ya bebre because ma psyche ma adwen na obo nim se ese by force si nyina na agba akwasi akwa ye support no yabo me se unim se by force unim se watanfo kro mo na boa wo ma otimi ko so abrabom of course because always be o monitor o mistakes no ma ka kire wo na wada ho so because your ben ya ko kan na brantie bi o mo brada obra no kran so oguso obo so onya nhunu ne ho anu ye ye te se me amete ha yi na wo obi maame a wewuo mfie bibiri nie okoka ne yawo akofa na be di atem because of what kakra no ko fio a ye de be mo adi what kind of politics na mo ye ne sa no ene kwaku ayidu ho wen ama be enyu adu ho wen o tie mu kura ye mfi no papa yi a o kan se mo hunu tuntu an kwaka se kokko yi ho wen you people shouldn't do that. Amanyo semi de nipa na ye I'm ready whoever obey na adwene so wode atem didie no de fa ho no ade afa me lam so we the one kata bi anchen we yo no chairman I was so mutimi ko hu bom in fact me monitor na sa constituency ahodo obi a wo platform de na yo but wo ko hwe so e fe keke no pa ne nioma waye na wo kan yes that is politics sell wo candidate no that is it no wa ja no akofa guni wufi masa manasam sa ho no ya tra ho ya kwasa politics ye jimi politics abotre ayo kwasa politics ye kan tra wo mo sunsum na bo da one kata ne de asi ma me na mase ne ja also for mra be prapre mfama yen yedase o say me so for oba for oba o be shira so for be prapre chire ajenya botra aseven creania I so type on Chenia waje war. Now the road is clear. We know honorable nkwa na eko. It is ye Kenyans asem kire wu nipa no na ya wagene say wo me Kenyans asem kire wa ye no. So anu ya ye be kire say yes so say anu ya pa. Because Ghana you be adia. Endra na mi hwe nana omampani ni video na ayi ekumfi mpanimfo akọ nana ho. Na amuka chense nana yampotem ho de mpuntu aboyen pa o mpuntu aboyen na Ghana mampanyini a per yen constitution article 36 clause 2D as stating clearly say I was said development no e kobe bia I was say balanced and was say development no imbalanced and e bi wa ha bi ni ha eyo mampani bia sede so making sure say impuntuo no akoba bia constitution no ena eka amampani ehwe nananum aye kokosra na Jubilee House no anim ka kire wo mo say what you hear to go do na me kan kra kire mo me yi mani free mo so I mean this is uncalled for. Ya lower politics in ba na to this level. Abba. Vindictive. Started right. Yeah, it was with the amount 7 minutes after 8. Anope. Yeah, guswa yisuya the kakra. Also for tonight said that intimidity say Jano bedroom no bedroom Jano. Jana na ono akasa kra de bi be ka ho. Oliver Afoma ko de. Nyankopon adom mesro nso e. Nyame adom yenso ye ho ye papa. We bless God. Ye da nyame yenso. Sure. Na ye nam kromu a ye nya positive response. Oh, okay. E de fa eye segment we e ho a ankrofo ani age se de wo kire no ho. Wow. Na me akasa kra nso endro na me nya abotre na recorded version no ne o Facebook no. Yes. Ekutie ya na hu se oh I said when you also for my friend mo kasa pepe. I'm sorry papa. The impartation ya Adwuma kasa.
vacation aye adwuma begiri say aso ye hoboko Yankopon adum sa bibia is fine pa as we are life no sure bibia okay yes sir wararoma enen so himfa na ode ye fa na me nhyira ene otieni bia ene modwuma mu mpanifo ye papa odi ahenkan na me papa ma Fred Champon so ene Root of Christ Prayer Ministry asafo nyina ene otieni bia ne ohwani bia ohwe nyame nhyira amen na onka ye ho abreni abre nyina anope me pese isua ade bi efa adoye ho okay adoye okay Bible Acts chapter 10 verse number 1 up to 4 ye kan tu na ye say no abrante bi wo ha ne ye fe no Colenius okay na usuro Nyankopon na oyadoye bebre ema nipa bebre that man was a Gentile even Oshe Poa how go a lot of pains through the ministry because of Gentiles man na oko entina ono an apostles ni bi kura no they hate him with passion because of say Gentiles man na oko because Gentiles they don't believe what they believed enti abrante ano ye Gentile na onkwasole yem permit ne kura mu nwura synagogue na oyi onipa obesuru Nyankopon na oya adoye Bible say one day odaye ena Nyankopon soma abofo ba ne nchen ebeka ehintasem kese a kire ne se Colenius odam paabo ene wadoye edusro okay odam paabo ene wadoye edusro how say obi a onim oye Gentile Onyankopon tumi soma ne angel ekọ baabi a ote ene baabi a oda koda hintasem kire ye were Christopher bebrade find difficult to evidence angels in their dream so mbe hu abofo no ma abofo abeka because angels are the messengers of our life osimu nim se ma sha abofo sa abofo nya masomfo ana enti abofo eye enipa yen te asase so they are our messengers omo na awurade somo mo ba ye nchen ebeka de ebe eda yenim de ebe to yen de ye benya ene de ye baabi a ye beko so what you say ansa na abofo beba na age Onyankopon na asoma wo enti o kristoni a unya encounter with angel na chese utosin wo baabi odam paabo ene wadoye so what you say so it took the alms giving and a trigger eternity for God to send angels to come to the life of Colenius. Colenius wadoya no yemani pa bebre ene ma Onyankopon soma ne bofo ma ne kon nchen e ma ne ko confirm niema oye wasasi su no Onyankopon soma bofo so nke kan kire ne se aye memorial e wo no Onyankopon anim nti wa Christopher bebra abrabomu enkoye ene se omo nya doye abeyen kaidum wa awurade anim ama awurade asoma ne bofo ama de ye hwehwe ne de ye busa ama na tumi aba obi wo ha na doye eso ne banko aso enso obi so na doye ntra ne ba enko obi so uka Bible na osid odampa abone English no say oya doye bebre mani pa bebre Kristo ni bi adoye eso ne banko aso Kristo ni bi adoye ensu pepani so Kristo ni bi adoye ensu dankate ni bi so Kristo ni bi adoye ensu okunani bi so Kristo ni bi adoye ensu mobroni bi so eso ne banko aso unya mobroni uni mobruhu
we are serving a God of merciful. Because say okay kan Bible no cross so nipa ye de de ne be ko ebo kwan eto ekode ne ko brempo anim say the Proverbs kan enti say afie wei say onipa pese abrabo na obo no ohu niema right as a believer ana onipa bi a onje awurade ni na say de ye hyase no obefa awurade nyankopon sa ne kra ne na genkwa na afi sa niema ya hyase a ya buboso yi obeye obi obeye adoye ubeko hospital sako tua obi a unhia ne da the hospital bill ye na to abonten yesi wan tua ne hospital bill a ya mane nkofie na obata ne ne baketwa eguntuntum mu na obenya mobrohu atua sa nipa no bill ama no such being one day you have encounter with angels akwada bi anu ne timantama ne suku atade atete ne mpabo asai ubenya mobrohu amasa akoda no aboa no asana tade foforo na wamane mpaboa foforo sa mobroni a ubeye no nyame beba unsura bem and all your prayers be answered. God never answered prayers just like that. He is a God. Okay, Bible was he is a God of just. Peri nyankopon. Oso de aba ne ma de odua na de odua no so ne di aba no so nhira enti de edi nhira beba no wanya ana wandua aba na untumi ntwa nhira obi fi se obetumi abobre obetumi abotimodin bia opebia na urade nhira no oboa misai se wonam kwambone so atwitwe moja na de yeyi ba sa wo so ye Kristo ni wafa urade se okra no age opese hu ono awurade ne nsam nhira na oya umpa abotiefo nyankurpon pa e wo se oya yemuye because ya yemuye ene ye boni nyina ono awurade ne ayemuye a oyenti ene ye boni ye nsam keka ya trudie ye dwaman ye kro no enyina onkuyen awo ye boni so na ode ye mfom ne ye boni ne ye mrato chei oye mobruhu agya uka babu a enkrofo bi koto obi a ne ya bono eda kwamukafo abona gene ho niema eprepra no ede na to lolu kwam point to death. A man of God went to meet that person on the roadside utwam o se okekanya mesem say nipa no oda ho no onye nipa omo okeka semacho omo yeden omo si nipa Bible say de otwe akra ba ko mawurade no otesa no pansonoma adena de ya bona prepra na owu enipa okaka nyame asem akere omo no omo wonkwa ewa hoden. They have not been beaten up. They have everything to wait for you. Adena wuja de owu eto nkwa nchen ekọ de owa hoden ewo nkwa sofo na wuja ne ho uni mobruhu akoma etina yete wase a eduru baby a ye nkrofo bi adoye no kra na omu hia omu obi dada ntakwa exactly osikani a wasan ye sikani adoye exactly I was said the only be I was said how the man unim say onu ntumi mfa bi ma Bible say moye wona woye muye a emfaso ben na mo wo efiri say ene bonyefo sinners also know those things. Okot man okon ne nyonko okot man ha mame opa fanda nko baby o de be man cause when me say onu so hia bi yes sir and now kon sorry a Roman ni nche presbyni ade omo ya tamfo kra presbyni ayare da fom wakoto Roman ni akoto no e wo hospital onye Roman ni nti ontua ne be ma no uni mobruhu so what you say e wo say ye mobrofo na urade nso hu ye mobo because through our alms giving through mobrohu a ye enkrofo mo mobo ye be hu mobo no through saade no na urade nso e be hu ye nso ye mobo because God sees us say ye mobrofo o say me hu say omugu what say nwan na me hu mobo
a woni wura nyan a woni wura so awurade hu yɛ mmɔbɔ enti yɛn so yɛwɔ asase so yi ɛwɔ sɛ yɛyɛ nkurɔfoɔ a yɛyɛ mmɔborɔfoɔ wone obi ɛwɔ vicinity wone obi ɛwɔ mantam wɔ brɛ huni mmɔbɔ sɛdeɛ Bartimaeus kaa no ɔse David ba humi mmɔbɔ. He took that word and turned the face of Jesus Christ towards to that man because ohun sɛ waka sama saa humi mmɔbɔ no bibie ni wa ebetumi ama Yesu akai bibi sonko abɛhwɛ abranteɛ no humi mmɔbɔ. Say the moment abeka say humi mmɔbɔ no wa ma ne hunu sɛ woyɛ powerless woyɛ weak without him nothing else nti yɛnyɛ nkurɔfoɔ a yɛbɛyɛ humɔborɔfoɔ yɛbɛyɛ adɔyɛ so wate aseɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ mu tirim ɔden ɔmo ni mmɔborɔhu sunsum ɔyɛ obi adeɛ a wo mɛkye watom wonimpa sɛ saa nipa a wokɔkye natom no ɔni deɛ obɛtumi ayi ne pii yɛgye ne 10 million sa na yɛbee na ɔni bi but wafom wo huni mmɔbɔ na fa saa mfom no kyɛ no na mesɛ one day ɔbaa ka a ɛkɔku no atete no awurade bɛhu ne mmɔbɔ asɔ akwadaa no nsa firi lɔɔlo kwan nim so there be we there mene ne bɛtwea de asi aseɛ ɛnkosi hwee na ayɛ futuo de ama ɔmo aka wakyire no at the end of the day when nyame bɛgu anim ase wode ne kɔto prison wobɛtumi akɔsa kyerɛ wo prison agye akra bibiri wobɛkɔ heaven wo a wode ne kɔtom no wobɛkɔ hell. We are serving a sovereignty God. He do what pleases him. Nti yɛnyɛ nkurɔfoɔ a yɛbɛhu nipa mmɔbɔ yɛnyɛ humɔborɔ yɛnyɛ atɛma ɛma yɛnua wokɔto sɛ wo nua bi ho akadwam a ma biribi nka na boa no how much best you can to rescue that person from that trials. Saa deɛ no a wobɛyɛ no awurade nyankopɔn so woda hia dam utu ani anto obiara no you see angels of the living God coming to rescue you. ɛnɛ mɔborɔhu ne wiase sɛ ebia obi hɔ no mu a ɔse ɛhubiri pentia obi akɔhu obi mmɔbɔ akɔnya amane o obi akɔhu obi mmɔbɔ akɔgye akagyina mu so mo ma ne sika yi mo anhu na menie metua Yesu sɛ ɔgye sika no wie na hane sɛ yɛtwe wɔn no aboɔ so yes Peter bisa sɛ ntie nkɔ so nyɛ papa daa ɔse yɛn akɔ so yɛ papa woda bia woyɛ bɔne awurade de kyɛw sɛ wonim sɛ da bia wofom Bible sɛ mpo yɛdidie yɛn kasa yɛn ne ɛyɛ mfom ɛyɛ bɔne ɛwɔ n'anim but always onyame ɛde yɛn mfom ne yɛ mmarato kyɛɛ so deɛ obi ayɛ no a wɔshow ingratitude towards you no doesn't mean sɛ ɛwɔ sɛ ahumaboro sunsum a ɛwɔ mu no wotɔtwene na wokɔfa wickedness spirit ɛtena wo mu you die and you go to hell. Sɛ onipa no watu ne ho fo yɛse your friend is saying aboa no onyawo na onka wo a onfe ne se nkyerɛ menyawo a meyɛ nso no wada ho so nti ɔno de yɛnyɛ sɛ bi a ingratitude ni nti no why na adwene sɛ bi onya do bi but ɔno ana na adwene sɛ ɔte ne baabi I want to baabi that means you are not doing it so wonya sitting down without acting wonya actor so onya no ayɛ wanya ɔte ne baabi uwo bi a ubetumi ayɛ na biribi nti usi ontoa so nyɛ ana opa na bɛyɛ you are playing wicked yɛyɛ asɔfo yi mete yi nkurɔfo bebree aba masɔle a ɔmo ni baabi da have able to rent a house for them at the moment I'm a down the man and oba asɔle 1 week they didn't come back again. Enti no bi ba no da bonten a na me wusika me se me hand man no way as I'm doing those things there God also blessings me bisa says any pan be show ingratitude no that person can come before you again no ono no wasi ono aga say sinadi kwan that is it and that doesn't guarantee say obi ono so ye different person no ube show say also no Debbie don't do that as a believer. Seriously
seriously. I was say boa. If it is one Ghana city, and I'll be say humobron dia boa ni pano, then you pan be catch say God bless you. Your prayers has been answered. And your colonials to us are before. He was doing something. Adia na oyeno. And he say na oye mubruhu ade. Oye mubruhu ade bebre. Oye mubruhu ade bebre. Enti ansa na wompa abo emu aye beba no. Unye obi a oye mubrofo a oye mubruhu fo ade a wompa abo ntimi ma. I'm telling you. So obi to man tem. Na woye mobrofo dru animra de obedi kura abo no. Ote ase. Na wantumi amasa nipa na aduane ani na wo fa sika so de koma osofo amfa so bie ni so. I'm telling you. Say mubroni bi wo me importem. Yes sir. Na ma fa sika se me de koboa me sofo. Yes sir. Bible no so na akasa de omo odifo bibi die no. Yes sir. Eyinshira no wo fra ma no ho. And wo say enye. Odifo no waduane hye ne fridge. De wagya ne wokɔ no oni di obedi. Point to death. Osi Cornelius o dampa abo ne wadoye. Okay. Edusro. That's one kase ne tre ne abra bompo. Dabi. Na say ye won kofo mo nkwa sole. But omo usa sole dan bi bubu a. Na wa fasika no wakosi sa so dan. Ubo usa sa ni pande bia no e bless. Na nkofo te asole dan na obi a onima awurade but owo mobruhu akoma kosi sa so dan. Na ono yeye na nkofo te asole dan na hia wom. Mobruhu nti. Yesu kanya mesem enipa kyere so onya baabi kurentia. Papa bi ba ne nkyɛn santuria ma bi nso ba ne nkyɛn. Ana okohu Pharisee fo nso mo nkɔ Yesu nkyɛn kɔ kan kyerɛ ne sɛ ne ba wote ne nkyɛn ayade a woda wuo mpa so. Esan sɛ oye obi a no oye mobruhu ni panti. Otumi hu saa Pharisee fo mpanifo ansa na abehu Pharisee pani a ogyina Yesu nkyɛn no. Unye obi a oye mobruhu a society na accept wa. Untumi man no one dey give you amount but edipa atwe ne so nyina no ni mobro ho ade a no ye nti omu say sa santuria man na ba no they gave way to say onko ba bia Yesu Kristo ejina nsa be confirm wa doye be ma wo no Opa masisi a na nado dan kwa ye president e wo Ghana ha opa sisi ama obesen traffic be na be che no there is no traffic into any power doye ebie quite straightforward for blessings to come into your under your tent. Opinche Pharisee penny no catch and say you deserve it. And no so to be Yesu. And no catch and say obe me sefata se utie na sema oka. Okay. O se ne ba na kwada wote ne nchen no aduane sine ne ma o de wo mpaso. Ovu into here so obekọ no akọbọ mpa ya ma no anya yaresa na be me se fata se ukọ wasisi adan ade amu nyankopon e wo ye man nti mintwa no papa e wo se wutumi ye bibi a ye be refer nyankopon tu shesa osi ye mo ni pasi Yesu ban so na yense so o kan Bible a ade bia Yesu Kristo ye bia no you have to do how much best you can to practice it. You become a small ghost on this earth. Osi ma yam nyame nketewa e wasase so. Okay. Yeah. And obi a we awurade e wasase so bia we awurade ketewa wasase so bia no. You are a possessor of everything. Osi wasisi adan. E dia ma onyankopon. Oja nipa be 10,000 ni nyina ho. E di ba ko fo na chi. Mobruhu ade a wo ye ma onyankopon. Ohun se nipa pese osum nyame. But oni baabi obetena som awurade ena osisi ada kese ena odi ama nyame nkrofo so mo ntram nsum nyame onya mobruhu in terms of ne bad time, in terms of ni sorrowful time on say nyame eyi ni tumi ene na doye nso adi kire no oso men sem fata me yo nipa me hyemrase men sem fata so obehye mi su hyan ase wo de kasem no akwa ne o believe oso me so say ubie ni ase atiasefo asa asiso wogidie ka ba ma ho ko ugidie agye nkwa
Bible sa breni mu abran papa ne ko fie no saa breni mu a Yesu Kristo se wonko akola na nyankwa saa breni mu obusa ye no saa breni mu na akola na nya oje. Listen, uyi obi a wo ye moburu wo moburu ho akoma ompabo nyamiti sa wo bompaye for financial breakthrough sa wo bompaye for marriage sa wo bompaye for giving birth sa wo bompaye for you to travel sa wo bompaye for good health sa wo bompaye say ubenya emoa me say uni moburu ho akoma ompabo nyamiti I was say unya moburu ho akoma we see a friend on Sam Tuga or say Obi please. Good morning. Tell Papa for me, may his anointing be multiplied and be great. Whilst we are sinners on this earth, so when who will be more now so from be that person will never say on Usubenya Humobrama. So if you deserve say uwa ubewu. If you deserve to go to prison, you will go. Inti what do you bet me a prolong one kwan ubedu as I see so? Yes, sir. Because ye do money na I could see papa bi awye yes so. Yes sir. Na papa na bu nkama fa so. Yes sir. Erade kan bi kire David Solomon. Or say Solomon, for that you have done. If it is not because the covenant that I have with your dad David, I might dethrone you from the chief seat. And your papa David a pama menene wa and ka ud Solomon me two ade so. So what I say. So the goodness of David was able to sustain his son David Solomon to continue to sit on the throne of Israelite. And yes, Uncle Radi Kuni Tochne, Etuna dear so Ejia Bengwano, Efri, Judah Busuyam. Adintia, not David ye mubruhumo yankopon. David beye mubruhu edema uma Israel. Was who is that uncircumcised? Exalting the God of Israel. Se obu onyankopon animutia ewo Israel. No wode oma Israel munipa ayenkoa. Who is that uncircumcised? Onyahumobro mfa ne ketewa na oye ho na bofra na oye ho. O danger ne life. Onyahumobro anka onye da. The guy was able to risk his life. 17 years boy. Afi no obenyi abawo oseme me nkwa ekugina wuwa no oni ahumobra onye da awurade say for that you have done nti oseme humako David me de me nwo konkron masra no obusuefu bi ntumi nhye nso so what you say nti nyame ma atie yen humobra koma obi fumowa Facheno 77 times. Nyamobruhu akuma uye obi papa na odi bunia yetua oka ye onipa foforo papa. Imposa nipa na okoto se otamna mu a pajani frim because you sin day by day nyame de chew. Give another good opportunity to others. You see angels of the living God visiting you, proclaiming your heart desire, giving you the visions, giving you the accurate prophecies that you want, and you become the flag bearer of the nation. Erade inshira won so papa onyame enka ho Root of Christ Prayer Ministry. Yes sir. Of Adwene Junction. Yes sir. Say na de emudin ana na de osumbi eni ho aya me ana me kwhia so de mbubo bompae kakrakra se de Awurade bema me sunsum na me nsome de abo afoforo. Okay, but it will be nante afen e ho no mo ba bi no. Oh beba na me ho if only say opasi ehia obeba me ho nko ade a my doors are open. Okay. Yes sir. All right, what are Romado number be to dwa dia man. Number obetumi afrɛ me wo so ama bibi hia wa obetumi de aba beto onyankopon anim enye manim onyankopon anim ne afa Awurade so abom paya ma 0247 17 31 32 0247 17 31 32 Awurade nhyira wotie ni bia ene ohwefo bia. Amen. Nyame nhyira mo. Nyame yadom a ochena de asore ho na Sunday mum. Ochena asore ho but we will come here before
we will go and start church. You share Solias Friday and you share Solias 10 near point 12. Okay. And a member down so. You share Solias or Achimota Forest. Okay. 8, 10 near point. Nyame inshira won so papa. All right, into abusia for ye ne odi4 Prince Asare na etwetwe enkomo na no asisi and Root of Christ Prayer Ministry ono ne kofareba ya oda asafu yi ano nyame inshira ne papa. Nyankopon ya adoma wo chena so ye besande ne hia wa ha no mo na afei Start It Right Summit ya ye de ebro obusumi we nyina no yatumi akoso na yesua ne oma bebre no a yɛbɛtoa so na afei yɛde nkɔmmɔ no ne aka nyinaa de ama wo sima aduasa ɛnan sima no aduasa ɛnan ɛna abɔ apa no pa no nwɔtwe ɛho na yɛbɛhwɛ sɛ yɛne DCO ɔmo deɛ ne yɛ ɛfa na api ɔmo position ne deɛ yɛ ana no ɔdene DCOF Paul Brako apia ana ma nyɛ de ne yo yɛne no ɛbɛbɔ nkɔmmɔ sisi a yɛbɛkɔ chinso nyankopɔn yɛ adom a dwumadie kɛseɛ bi bɛkɔ so ɛwɔ chinso no deɛ me ankasa me second town no chinso kɛda akyire hɔ baabi chinso ɛyɛ adeɛ a mpanimfoɔ kɔ akɔdi dwumadie kɛseɛ paa ɛwɔ hɔ nom a yɛbɛhwɛ na yɛne ɔpani abɔ nkɔmmɔ na ɔpani ɔyɛ fire service wopa mpɔtam ha nom a anaasɛ Ghana ha fire service mpanimfoɔ no ɔno nso so ɛka ho bi yɛbɛhwɛ na yɛne no abɔ nkɔmmɔ company yi sɛ ɔpɛ asase ɛdi ne dwuma nti ɛyɛ adeɛ a wowɔ asase no bi a wadaroma sɛ wode bɛhae no sɛ hae no mopɛ sɛ yɛ ntientie mu anaa tenten mu ɛno nti yɛsɛ rent anaasɛ lease sɛdeɛ mopɛ sɛ moyɛ no biara no mepakyɛw ɛno ane sɛ wobɛfrɛ wɔ m na ɔmo agye wo so na ayɛ kama paa. Alright, nti yɛnkɔ ahoma no so na yɛne DCOF Mark Brako apia yɛne ne nkɔnkɔnkɔbɔ nkɔmmɔ homecoming a ɛbɛkɔ so ɛwɔ akyem ochin so me ankasa me kurom ne ne mpɔtam hɔ yɛne wɔn nkɔbɔ ɛho nkɔmmɔ DCOP OF rather wote yɛnka a all correct sir? Yeah, all correct, but DCFO. DCFO. Mark Brako. Oh, okay. DCFO. Mum. All right. Inti chema ya no correct we chiri hodi amayen. Anope de ba wo nchen a adwempa mwanya e de afa chimsuman ho. Eno ne yepese ba be di mu nkomo kakra na no oni odi ankan hyase ana mo brobro so kakra. Dwumadie na epempen so nyame ya adom adaben na eba so adaroma. In fact, you see, I'm a reporter. I call Tamale. The name can come to me. Time of and come up for me, baby, and about an hour or 2 times. Nanke didn't come up. Then yes, I did. And people can say, yes, one bar. A year and there, a time is a year day. I call Aquacoposi a year question. And the Jumadiano a basso. And then, ye pen aquaba night. Ye work to me now, you share with Shinsuku. Na nyame admaya ma yɛn ho akwaba na na de chinye efiada no ɔkyan no na yɛ clean up exercise ɛwɔ ekin so krom yɛ safety wɔ fɛfɛɛfɛ ne menda no yɛbɛyɛ yɛfɛ no health work na nyame yɛ adom a yɛyɛ medical screening ne yɛyɛ games na kwasiada no yɛabɔ afɔreɛ 2020 a odi ahenkan ankasa ɛyɛ emu MC ntinsa anete okay enti we dey say dey waka say wutu kwan ni ntino yen hawo bebre nyame ya adom na ochena kra okuduru a yebetimi adi enkomo no yebeda ase anopai okay yo me da masiri all right abusia ye ne DCFO Mark Brako apia oye Ghana Fire Service mpanimfo no baako ewo oman Ghana mu ha no mo a so oye fire service ni a opani wuni mu no wa ben pa chinso ena yira e free na ene se omo eye homecoming sanse na no na ochehene ka se nyame ye wadom na se awrade to nsem a wo se wutimi ko krom na akoye bibi wo ho no mo se ne daache ebebe odin enti agidi ye sese futu no ana DCFO
Mark Bracon Apia watie bi agya ɔno so de kakra ɛkɔma ne manfo ɛnyɛ ɔno nko a ɔmo ɛwɔ akwantum sɛ na wakyerɛkyerɛ mu kama ɛde akyerɛ ne nyankopɔn yɛ adom ɛkyena yɛbɛsan akɔ ne nkyɛn ne no abɔ mu ɛnkɔmmɔ ɛyie na migu so a meka sɛ company so ɔpɛ asase sɛ ɔbɛ rent sɛ ɔbɛ lease di ama no onya n'ani bɛgye ho papaapa ɛfiri asɛne ɛkɔpem ɔdaa na ayɛ sɛ aboabo nyinaa ka ho ɛfiri asɛne ne kɔsi ɔdaa no onya asase no a ɔpɛ paa na mmom sɛ nkɛ wɔ kwan ho deɛ neɛ na kyerɛ sɛ ayɛ sɛ deɛ yɛtwa fufuo mu no firi atɔ nkwan mu no na ne deɛ no no enti mepaakyɛw bebree wowɔ asase na wopɛ sɛ wode hae anaa wode ma mfie bebree kakra a mepaakyɛw yɛ ana wafrɛ 0244878763 0244878763 na atumi aboa wo paa afei Jubilee Hospital nso so sɛ menka nkyerɛ wo sɛ umpom ɛna dodo pɛ baabi akɔsa wo ho yare a ɛyɛ Jubilee Hospital ɛne yɛkamfo de ama wo services no dɔso outpatient service, inpatient service, lab test no so wɔ hɔ pharmacy and antenatal care, postnatal care, theatre, maternity a yɛgye awoɔ ɛwɔ hɔ ultrasound ECG scanning machine so wɔ hɔ a yɛde bɛhwehwɛ nipadua no mu baabi a yareɛ no wɔ bia ne yɛbɛyi apue asa wo yɛade ama ho atɔ kama saa nso ne ɛwɔ counseling unit no wɔ hɔ no mu nti ebi a biribi na ɛtete wo yareɛ bi kura mpo na ɛtete wo a wohunu sɛdeɛ wokyerɛ wo nsɛmu de akyerɛ wo baa yɛbɛhwɛ ne yɛtumi atu ho anamɔ kama de ama wo w'ani anaasɛ wo sene ha wɔ no nso wo baa yɛbɛhwɛ na yɛayɛ ne kama ɛde ama wo mepakyɛw yɛwɔ ɔdan aboabo amantra bridge no so yɛgye national health insurance anso ɛna private health insurance no yɛgye ne nyinaa wobɛfrɛ wɔ 0244575799 0244575799 ɛna 0241784645 frɛ wɔ mo na afei ɛno amomɔ nkɔmmɔ wura Albert Kweku Simpson Director of Communications Ballot Education Project yɛno no nkɔɔtwe nkɔmmɔ yɛwura wote yɛnka FM so ni maakye nyame adomo na wo nso yɛde awurade ase anɔpɛ deɛ ba wo nkyɛn a yɛabusuafoɔ azidiyefoɔ kyerɛ sɛ 7th December abatoa nyame yɛadom afi ɛɛba soɔ no ɛbɛsi memene da no nso yɛ homeda kɛseɛ de ma wɔn ɛkɔba saa no anaasɛ yɛyɛ atietia wɔ mo homeda no ɛso enti nkɔmmɔ deɛ ɔmu nyaeɛ anka isi no ɛnsesa date no ɛmfa nkɔhyɛ date foforɔ mo a mo ɛwɔ ballot education project mo te saa asɛm yi mo so mu sɛn madase bebree medele kan meda wase na mekyia atiefo nyinaa sɛ ɛyɛ no korɛ ɛnra na ɛnya no nti yɛ na afiri so yɛkenkan wɔ kurowa nkrataa ahodoɔ mu adeɛ ɛte ne sɛ adeɛ ɛte saa no ɛnyɛ adeɛ a oburoni bɛka sɛ ɛyɛ one off ɛsi once ebi a in a decade anaasɛ ebi a bɛyɛ 20 years mpo na ebi a biribi saa nsi nti ɛkɔba no saa no a ewiase no deɛ sɛdeɛ yɛ na ɛyɛ adjustment ne yɛ nyinaa yɛyɛ some way somehow at a point in time there was a need to also compromise in a way ɛno nkyɛ sɛ sɛdeɛ obi gyidi anaasɛ yɛtiatia obi gyidi anaa ne fa ahodeɛ so daa bi na mmom no biribi te sɛ 6 March 6 March na ɛkɔ March no mekae sɛ ɛsi kwasi ada pɛn nkwala ne kɔmaakye yɛkan sɛ abatoɔ yɛkwasi fiada a ɛne adeɛ ɛtene sɛ hwɛ ne ho sɛ nkramofoɔ nyinaa so ɛkɔyɛ asɔre ɛwɔ fiada kwasi ada a kristofoɔ dodoɔ no so ɛkɔ asɔre kwasi ada ɔmo koraa ne dɔɔso ɛna kwasi memenda a ɛziefoɔ so ɛkɔ asɔre memenda ɛwɔ mo sɛ ɛha adwen papaapa nanso akɔyɛ ade koro bi a ɛsi ne deɛ yɛ a na nke mesusu sɛ anka wɔni yɛbɛtumi ayɛ adjustment kakra ɛsiane sɛ deɛ menim sɛ dodoɔ no akɔ asɔre a yɛ a na anka ɛberɛ ɔmode pɔn no koraa no ɛwɔ anim kakra ebi a anka bɛyɛ anɔpa bɛyɛ 8 ɛkɔsi bɛyɛ 12 1 na anka ebi a dodoɔ no apɔn a sɛ ɛnyɛ nde na time no koraa ɛbɛ anim sɛ 3 p.m. a ɛna ɛwɔ 5 p.m. deɛ na anka mmerɛ wɔ mu a obi a ɔbɛkɔ asɔre bɛpɔn awie biara bɛtumi anya akwangya koraa na owie a wakɔte n'aba nanso yɛ na ɔmo nkyerɛkyerɛ mu no akɔyɛ sɛ bi a memenda nyinaa deɛ yɛ homeda a ɔmo mfa nyɛ biribiara ɛde akɔbɛyi deɛ
ɛkɔba ne saa na ebi akɔyɛ nsakrae kɛseɛ ama ɔman no a ɛno nso de ɔhaw kɛseɛ bɛbrɛ ɔman no nyinaa nti a group of people and a small group of people of the population no so how bi bɛsɛ yɛ we need to look at the larger interest ɛyɛ ɔman mu no nyinaa no deɛ ɔman no bɛhwere ne deɛ bɛtie ɔman no sen sɛ ebi nipakuo kakra nti wobisa yɛ a mɛsrɛ sɛ deɛ America no sanka ne deɛ mu a ɔmo no nyinaa no yɛntumi nyɛ adjustment kakra na ɛmboa dwumadie no saa na mede bɛkyerɛ mu enti na wadaroma o wokyerɛ mu asini pia me ate ase a you are in support of SDA for no okay the American no say SDA for na sam no mo kana ta so na so wo hwɛ the American na ka SDA for no ntumi nyɛ adjustment kakra ɛma ɔman no neka sɛ ɔman no yi sɛ ne nhyehyɛ yɛ ɛda hɔ sɛ bi a yɛbɛto aba no 7 fo no ɛyɛ ade a since 1992 say ya na yakɔ no a yɛ back ebem ke bia membo mu no ya to no 7 December saa nti sɛ kɔba sɛ ndɛ nsakraye ebe mu a yɛ constitutional instrument e back saa de yi nti ankɔba yi ankɔhwɛ a na bi a yɛ kwase sensa mbra no kra ne ba bi kakra ɛne nti na mɛsrɛ sɛ nam sɛ yɛ ɔmamu no nyinaa ade a yɛ na asɔrɔma no ɛyɛ a smaller group of the population nti anka for once no omuntumi adjustment bi ma yɛ kakra na mbo ɔmamu no nyinaa nti na kyɛ sɛ anka mesusu sɛ SDA fo no ntumi ɛhwɛ na ɔmo yɛ adjustment kakra ɛmbo ɔmamu no na kyɛ sɛ anka 7 December no deɛ ɔmo mmɔden si betumi ato aba no. Oh, okay. All right. And I just say, oh, the whole stress SDA for so omumu kakra because na ebinom nso ka say ye free Saturday no na ebi akɔhye Sunday. Na Sunday for nso say there bi yanso yɛnte ase na ye free hɔ ne de akɔhye bi a ebenada. Na ɔmo nso kɔ benada som se yɛnte ase a. Na just yenya day bi amfa nkɔhye o. Saa na timi ne ase de a wɔka ne no kora. Ghana ha yɛ wɔ no. Efi adwoada kwesi ada de bia no yɛ wɔ eku ahodo a ɔmo dwumadie. It's apart from Christianity the major ayi Ghana and Islam. You other smaller groups almost no wo ɛda ɔmo de som. Ebe ogu disi for Ghana ha kakra ye wo kanka for na de bebre. Nta se de bia no kwasi ada for nkra na ɔmo de ɔmo dɔɔso. It's ɔmo kwasi ada ne bebrebe. Efi ada nkramo for do na so efi ada na ɔmo yɛ den ɛyɛ asɔre. Nta se de bia beko bia na yɛ den be ku ati obi. But yet your man was the mechanic no a adjustment near ye. And ye be bia the Befamo thought. And because we cried a mencha there once in a decade. We are for 12 years I had 2 Abamians and maybe another open a question say. And because I saw no crowd on the Anopa upon by 1. On my point, I don't want to bet me to my bands or more closely a friend saying voting no. And says so more than no adjustment. Say the interest of the nation, Nankasa, at least, will reign paramount in this whole enterprise. Do be say an excess only and Sakrana since adjustment a more minor. Okay, Yate, and na ye better say papa na ye de see how the movie be any a besan about be na fee. Ya beji wadwentre. You many amadas, Yankopon Council. Yamin Council, hurrah, Albert Kweku Simpson, Director of Communications, Ballot Education Project. And I had a kokobon come some 47 minutes after 8 marching. And each mediating of Fremi or Boba Ofuri Amanfo. Yet was not fee and Common said, ye, ya no, near Communina, Yadama Kakranka. So away from a year SD for the Senior Staff Association of Universities of Ghana, I declare indefinite strike action. Adenya. Almost less like a tia some remunerations be a was your dema woman and ya dear dema won't almost declare a fee transport fares so lorry fare me and can lorry fare netia see ye almost less or mutum or home paying Ediasa 22nd month when a chassis and yes I'm better lorry fable the moon who are boy for crab mobo a fee later on the show, Yane Yamame Esther Kwe Soa, Bremu Central Municipal Assembly Education Director, a municipal education director, Yanane Betana Soaha, na Yabon Komo,
ɛde afa ɛhomasua ho kakra. That is it. Yɛmfa sedan kɔmfama Yesumo Herbal Center. Ɔmo Kumi Herbal Tea ɛde aba. Kumi Herbal Tea no ɛyɛ herbal tea a ɛba bɛboa yɛn na boost yɛn immune system no ɛde ama yɛn. Mebakyɛw utie me na woyɛ ɔpemfoɔ anaa ɔma abɔfra nufoɔ anaa woyɛ akwadaa below 10 years. Untumi mfa Kumi Herbal Tea no ebi. Kumi Herbal Tea no ɛboa ɛma asraafo wɔ nipadua no mu nya hoɔden yareɛ bia ɔmo so ne mu ɔmo paapaa ne tantan so. Wobɛfa tea bag ne baako de ato nsuo hyia mu. Na afei sima du kɔpem edunum ɛntɛm no wabɔ ne gwa wona wokorɔ no ɛyɛ Kumi Herbal Tea ɛyɛ papapaa. Anɔpa bia ɛbɛtumi a wodi kan bɔ no bia nsa na aduane bia wopɛ sɛ wodie no wadi na afei wowie a na anwummerɛ nso so wobɛda no wabɔ bi ansa na wada wode try ne saa bɛyɛ sɛ na wɔtwe wankasa bɛhu sɛ natural no wobɛnya ahoɔden na wode adi wo dwuma ahodoɔ a wodie nyinaa. Kumi Herbal Tea ɛnam na dwuma pa ɛyɛ nti akyem dan ha ɛne ne mpɔtam deɛ yɛato apete ho baabiaa yɛtɔn eduro ɛno nti ɔmanfoɔ a ɛwɔ always mpɔtam hɔ bɛtumi akɔ wɔ Green Pharmacy wokɔ hɔ no mu a nsa bɛka bi ɛfiri ɔman hene ɛne n'abusuafoɔ ne hɔ. Masari Pharmacy, Chumesi Drug Store, Amoafo Pharmacy, Ochiniba Drug Store, Kennedy Drug Store, afei Bosome Pharmacy nso wɔ Swedro ɛna wɔfa yaw ɛnso so wɔ akyease a wokɔ hɔ no mu a wo nsa ɛbɛtumi aka bi. Wobɛfrɛ Dr. Kumi Minta, Paul Kumi Minta ɛwɔ 0248 716402 0248 716402 and a 0503 785656 0503 785656 offer sa number na ebejo so na fe yatumi ahwew Afrakuma Community Hospital enso so eboa yen Afrakuma Community Hospital ebusia yamianum no kranie hospital we no hospital a omaboa mamframa efa nkrofo na ntempa ntitu ne mrante no wa etwo age wanije afiri wonsem mipacho oma wonsa ka eye ukọ eye ofre ne sen Afrakuma Community Hospital ho no a obetimi ahwe na wayi de afiri ho kama de ama ho Owura Isaac Donko National Chairman Edema Senior Staff Association of Universities of Ghana yɛne nkɔ twe enkomo Owura Isaac Oti Nkan FM suni mache Owura me so nka pa me joso kwa pomwe nyame adomu na wonso afishia panso okay senior staff for mo kyerɛ sɛ mo tie atua we no yɛ indefinite na kyerɛ sɛ mo ni mo da mo bɛba adan ɛdeɛ na ɛpampam mo okay that's an affair for with you free so na chia o listeners omo mo tie o ne me members a mo public university in Ghana me twi ne yɛ because me kafanti enya hwe wobetumi di afrafra mayen forgive me training here yen so mfantene ye di je ho pa okay okay ana pay nia akofa stadium ina aba ne se Ghana ban ye hu se embre no ono ankasa ne se chance na wa establish no ne ye ne de ye establish ye ne de emom ocheche mre ne wia on fa nyi adwuma. And you say, you were Pensions Act, you were Labor Act, you were so many acts in Ghana. Nina ban of 1 year. And Obia or Ghana Hamkwandi, whether foreign or local, you have to respect it. But a ban Angasa, Odi Nimbrano, a ban Angasa Mumbrani. And then say Pensions Act, a ban Wafame Jum in the Uchamaka, see, I could be part in it, never yet. Pension mami tier 2 for mami. And the available is so fair only for 1 month every month be I will pay Baba no. Now I tell pension. The same brands say, what we are Sikano, don't keep it. Give it to the fund managers, no for Sikani Yejuma, not for Sombasu. So that the worker retiring can also enjoy. I went by deduction by Scandia on your day, on Pia. It's interesting to know, sir, last year, government paid only 2 months out of the 12 months.
the same brand is saying that sir obia when you get to be a no or join a pension no default here on 3% penalty abenu ntia nti yes say your pension it is not for credit your pensioner or your future no e Ghana ha no you free because you can enya basic a young things can na what to what here it is not your duty to keep it. What they say the former fund managers, but government will do the deduction and keep the money. What are you keeping the money for? Is the money for you? Are you the investor of the fund? So for defaulting, we are saying that government should pay the 3% penalty on months now with defaulting. In the end, months now, abiding a now with the interest. Moving forward, in 2010 to 2016, government defaulted for 6 good years. You're chasing Ochiano without interest. Yet interest Ochiano, Okotia simple interest. So we are saying that the simple interest, we don't like it. Ontia the appropriate interest, the 3% per month. Ontia, yeah, a rough calculation, and you're supposed to get somewhere around 200 something million. But government paid 3% and gave us only 51 million. Yes, it's that difference, we still need it. Sika. And don't calculate it no from my hand. That actions in the young members are on more pension. Most of them are here to be paid. What do I say? Now, the pensions and some in China. Yankasa, Adwuma-Adwuma Conditions of Service, Labor Act, and say, abandoning engaging with service on weekends and public holidays are you travel overtime. To our surprise, fair wages, energy tech, actual letter by say, hey, senior staff, won't qualify say overtime allowance. Why? Without our involvement in our own conditions of service that you sign between you and us, water. I wouldn't say loans one allow say two no yet on the G2. You have to call out to the table. One shower, no one gets our conditions of service. This letter now, my trauma investing management. Yes, so I'm on draw letter with immediate effect. Okay. Tier 2, I rest. Omuntia interest now. Omuisu wrong calculation here. Omuntia man. Na letter no much say your members no more overtime now. Overtime on my years some years back, you started this will pay mono. Almost I wrote us a letter. Yes, idea. We are good to go. Until then, we are home. Okay, but I said this issue, now no any more former chairman ebo hon komo. I said makwa adena chesa. Is it that mo kwa mun kanwie? Yeah, I just said government is not committed. Because for us as labor, we are always ready to do the needful. We always try to respect the law. And this, yes, Bibi and Papa yet trade. What take Sikano, now what do call ya, and Kamubaka, you should be responsible for your own actions. And this is kind of be our take no here, and can say this stage. And I'm a catch on your pension, dear, our pension is not for credit. That one, you have to be sincere with everybody. I see. But more action we are more taking. We don't say about affecting crowdphobia. What are a hint for partner about affecting or me? Oh, say, you're more university. And to be associated with university piano about affecting. Or be associated with university piano about affecting. We know that the income generation in public universities will be seriously be affected. Seriously. And university management be aware of this action. Now, ever since I'm say me munyam penimfo no mo frɛ mo nka so munya botre mo mra round table no ho ne enjoy ana chiri din ye nya obia mo dia my ready say mo frɛ mo be call round table no ho ye kokra kakadai
as well as can simple. What for letter ba? You say the letter is in bad faith. The letter is against the Labor Act. The letter is against our conditions of service. So we draw that letter. In the way what yanka, and answer what for letter, what reverse it, asa. What the yanka, yes, we release scano. And once we release it, with the receipt a chance, so we can I don't know, and then we go back to work. You go back to work. Simple. That's what I can. Just the only thing a bema more as suspended sa strike way no, and it's a the amount here the bema more. Exactly. This doesn't need any engagement. It doesn't need any negotiation. You've done something in error. Just correct it, and you have our peace. But say baby, so no, we are not in normal times. And again, what say you put human face in so kakra ana. My brother, if I tell you the amount of money we lost when they did the haircut, you marvel. Haircut now on my year, me catch your car. Your pension you fund you lose wa. A bit shock. We are not ready to tolerate any further delays. I see. Inti asha na say ebesha say bribi. Oh, you're striking the starting and right now you're announcing and right now you're starting. I see. All right. Chama ma yemfa si ha no na yenhwe de besi achi na fe yemra won chen biom. No, Martin. All right. Abusia yene Chairman Isaac Donko, Senior Staff Association of Universities of Ghana. And yene kokko twetwe enkomo no nti isi are de e universities no mu a omo a ehwe day to day running of universities no omo no omo abontreni a sisi yi omo chese indefinite ni je kwa wo kwe ono ankasa kra no se de Yesu Kristo kwa okan ye no ono ankasa kra nim da obeba onim da obeba hwade ye bo afo okay enti yebeto aso na fe ye yiwe na firi ho ntentem na ekwan mu atimi ada ho yebeda ne ho ne akogye aboafo nkrato ye ba ye de aka nyina ka ho ewo aha ede amount ewo watch ne so no sima baako abo apa anopa na nkono eho ye na ne ye ho mra ye ba ye to aso Eba OPK Dynamic. OPK Aquafa OPK iPhone Type C cable abam. Yewo OPK iPhone cable. OPK Android cable. OPK Type C cable. Timi charge Type C phones any devices bia. Na cable no eye papa enho so eden. Eye the fastest charging cable a ye de abedwa so. Eye 200mm ewa eniti bebe biala wo plug wo bia no. Obetimi de a charge o phone. OPK power bank yewo 50,000 and 30,000 capacity. Eye the fastest charging power banker ye di abedwa so a your iPhone Android any Type C cable e wo so dada na so wo charge a etimi last 4 to 7 days. OPK airpod eno so no obetimi dia connect phone bi e wo wiase. OPK smartwatch enso no obetimi connect ama phone bia. OPK iPhone batteries enso eye iPhone 4 de no no ana afei OPK multi socket 3 USB port ewom e charge fast ni cable na e ka ho no eye 3-in-1 ebetimi a charge iPhone Android ana Type C. OPK no chi. Abina, yanitam yankwai. E wo se me kopɛ aduro no mu. Me nanti kakra na mabre. Awati egu me so. Me so menti apo. Mai hojo. Ma posu tutu me. Me chinkase ye me ya. Menti no mo twetwe me ankasa. Iboye. Ah, na awafa ada mo so ane. Won chenkra na ebe yo. Yanti apo. Na anwum ye. Me dia je. Na heba fo ya wo ye na heba mix ne na fever mix no. Wo mo de adufufo bia bedwa so a ye fra no na Ibo mix. For general well-being, every now some yario. Ambassador, between your Jumaden, na Ibo mix no, a yema will be a ontumina, and Nasan Honam yen, a tumia to you, one more can cane. What yes, you know, crowd. Na you know, my 2 year yent mini dean sway, and no namobe here, na herba powder, a best munipedriano, and what didn't be ba, no driani by a mode, I'm a multi-beady. Na herbal powder, not even a boy, and then our pharmacies, herban over the counter shops. Dudua, na herba ventures. For 0244 774 206. FDRG Jedin Crato Yatum. Autumn
Frosie. Who finna you say? Media down to us one. No matter how far we come from here. A mighty power of a buy. Adarum. A face or the mighty power skin ointment. Abeja. Ama a 200 year rabbit to say. Kakare. Mighty power expert ointment. Ye cocoa drama pama obi a cocoa if free. Se udi emkunis rasla sope na echo. Order for entina and makoko any with them. Mighty power says. So we am at him na yet stone cracker. We hear mighty power keep fit laxative. So we have no bum kudu na ye kutua. We hear mighty power keep fit laxative. E bema we have no mu ag. Mighty power tony. E yema sisiyare. Ne mamo jansu diye mo afusani. Mighty power. Esi ho poti. Said no ye enye mapemfo. Abata yo man kola no fo. Ene nkola omunya mfie dum. Etufo mfre 0242 725 009. And now say 0243 122 192. FDA aji edwedie inkrato yi ato. Salute! Hey! When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow. Any offense will be count. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia. Ya Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, Nedi Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarwa who ran Nipa and Yina Etimi Banaso. Any Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a honka. No, Yamwa suing in no, a boy who buy every home. And now one pa, one Yarwana dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and more who are deep in tea. Ya womuntim pose, Yaria Esomo. Imbusaba Mesa, a walk Kanshi, and you are may move to 496. Imbusaba Mesa, police in no Edrono, and Kratway, FD, as I see. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye, Obuoba ofore amanfo emamo ate edeba Ahenkan 93.3 FM. Great, yada sese watwen yen ama yakoto enkra aba simano ensia ena abo apa no pa nonkono eho na maache ene dwumadie a ogusu a wutie nsoso edin a eda so obowoba ofori amanfo eyemen nsoso medin wadaro ma wadwen kye no betumi di aba 0533898915 0533898915 inti na ne ho samara ening fafa of abra fe mu nso amode fa Facebook no ya mo amode fa ho no mo no ayifo no mo send sa credit data ne sa nyoma no mo block wo mo amunti ni ya Facebook no ho no kokra nya yi no nti mo block wo mo am yi yo mo free so na ekwan mu ntimi na ho ema omo send message no yehu no mo de no nkinkan fama wo also betimi do de afa normal SMS and I say WhatsApp ni akinkan kama edi amount 0533898915 0533898915 fafa of abrana yenhwe na yenka ho asem kama emfa amount okay enti Apia Samuel adjoin yeda se Ewujake de Lali Berekum yeda se Nana Kwame wonso yeda se Mensan Robert yeda se Pedro wa Madina Cruz yeda se Isaac Akwa Dr. Down Blue Ofei Abigail Ishan Emmanuel Comfort Brahma ena Singlet GH mu nyina yeda masi bebre ene join mu amo share nso yeda se Afei Haley Selassie Patriotic Voices and so the be about JDM ne NDC party no omo desperate for power because person be creating loot no mo share taxpayers omo esika no ebium omo the new 3 months pay policy be the be ma a teacher for omo adwuma bebre ni nyina be yi free ho omo twitwa nursing and a teacher for training allowance no be yi nyina free ho free SHS and so omo abo kokko so omo be twam and a fee or chere say or Ghana for so omo stay away from JDM and the NDC party no sense say omo ba omo ebeba ba bema yempuntu nyina aboyen na ono na dwen cho de abara no
Pedro Amadina Cruz or semi here live. Claire Ewo Indianapolis Kumasi Tano so Kesbin Junction. Main location where no chere say wa keep it up no de aka ho yeda sibibre shama ba. Edina benya enso say 24-hour economy no de eno na ede eye ahoden no ede ba yen economy no emu. Sa vibrant night economy no ba pa and into omo de o ma dwene say omo protect agenda 2020 agenda of friend is saying 24-hour economy no because GM ebeba be ye niam yie no o de omo ntra ho no mo na GM oba abeke kan nioma bomu ama enioma ye kama pa Professor Dr. Grace Ayensu o say oye NDC incoming MP ewe Sikado Ketan Kojo Krom constituency ne dia ode eba no so omo de Kojo Krom so abeka ho on say nim say Sikado Ketan omo de Kojo Krom asa abeka ho yate Akrokeri Junior Tiero also watching live from Akrokeri. Ghana Blasters will win masa fa Blasters ni hia nkrofo no animu ho. Teacher Kujo Tepanyine Susu or say NDC will hide somewhere na omuhunu bibi kitu ebi pebun so mababe capitalize e wo so na ene omudi yedide wo Ghana ha se ne be ya Ghana fo betie wo mo saa kwan e fa so ye politics ne de ne Ghana fo wo mo ebo enwusu biom ne enya amanyosem saa omu ni bibi papa biampo e de ma Ghana fo ene nti Ghana fo ye mistake na omokoto esan de wo mo ba de ene yen na ye pewu. And Chiankoma Honorable Eric Nana Ajiman Prempe NPP parliamentary candidate hopeful Ewo Ahafuano North constituency. Honorable Vincent Ekola Sifuanso or Chese Ochiano. Dr. Down Blue Eddie Free Prem so appeal Sikano Diaba no Chese Metie audio Kanema Omampeni Kufuado Aka na utie ne reason tia or dia neglect a Kumfi district Wompuntu Honoa or wanda will be say na omampeni asemu well saka kran we se nyina fampa bonta na chi enu wie ni ten nyen ko fa JDM mfamra JDM de on kasem anto aba ama me eni ntimi mampuntu nkoso wo de amonhwe KGT Central Market kro ye hweso de oni mu pefe se kumasefo asantefo nto aba mfa man DC na so kohwe se de wakukuru market yi de esi ho no mumunu ntom na mampani akufu adu tumi hwe kumfifuo yi anim ka kiro mo se me I have to be very honest with you man to ama mitimi na me yi mani ama mo na JDM wanyina ni ama asantefo no a na ekire se wo no ene kandinia e wo se Ghana for to aba edema no yenwa be ma Dr. Down Blue dia odi free prem so apel sika de bae senior sly enso se Ghana for he will be a experience on one Sonny John Dramani Mahama and yes parliament any ubia sebi obekeke nkensemu a enimdia na ono de say ye koko fanwa the version of Nanado inti mumaye nyini ni monto aba no emfa ema JDM sly Eddie Free and crying and our day ebaye eti de kinkan ye nyina ya madwenkyira hodo bi a madaro ma mode fa Facebook de baye en yetumi akinkan ne kama de ama mo afi yentinsi famu na yenhwe WhatsApp no so de mode afa ho no mode aba na afi yemfa ba komienu bi nto aso ne yensanko yen anim amweni fita ne de ono so di free asama kese de aba na o chese good morning presenter former president John Dramani Mahama emi se won hyede nhunu ne wo ye pao na wo a wo aba bedi o mampani da na wa say ka kire Ghana for say ba wo ba ne yema wo honeymoon na sem be nkure ni yema honeymoon babyum na wo mfie enan pe say Ghana for kra kokoyem fom so okotoma na wo ba wo mfie 9 pe a mfie 9 na wo de ba bedi mampani no na wa say ka kire say yema wo honeymoon na je say o ma me ye hwe ba keke no na person san ba bi mu there be Ghana for nto aba mfa ma obi ono no pe honeymoon ye pe obi ono no wa ba bedi bidenti oba ya o tie simu abadwuma wadra and I don't know kase o Jubilee House ho de ewunim ho and nti ye do betena so anya afi ni ye do be koto e ho anu atena nti odi wunim adwuma nti o ba on your mask get set pay ye ko now the all zreze what can we ask some anu say o ba ye ma honeymoon how could you nti ono so ne de o de ba ye no wie na wasam penifo bi lai wa ha so odam ye ntwi e parliamentary candidate asama kese KK bosom pem controller so also ochia no
Nana Alhaji Razak Fantiakwa South Set Kwame Champon so eko New Dwabe North ocheche wo nyina amu ani ni agenda yanku ani mu we dia ne dia ama alright nti yamfa madwen kyerɛ no dia mo de baa ani nyina no yakenkan yamfa ensi ho na fe yansambra back to issues no eso enra NPP mpanimfo National Executive Committee no kokoye nhyiamu de report to the aba results no ne aka kyerɛ wo no na achimodan was part of it and ehwe animu se di nsunsuanso no se ne besi akode beba de aba achimodan de no de aba na enya achimodan de no nkwa ne baaye list no doso papa wo mo a ya clear wo mo ya disqualify wo ni nyina de aba tenten a enye asanketwa na empanin se de osu esu nani nya osu nani and ti yen de no any achim odan ene ne important say even before we no cry beba no na yenim say oba yen important ha no mo a mia hodu bebre no ano ya de a of friend saying contest koso wo ho me no ka say wokọ asene man so across so a ho no mo ehuru pra enya senketo a asene man so across ho no enipa mienu na ejina owura Alex Owusu na Oluwa yen anka sen Oluwa ejinam saa nso na wokọ ofase ayiribi ho no nipa miensa na ejina wokọ Achiase constituency Achiase ho no enipa enum na ejina oba Suedra nipa miensa na ejina odan de no na aye enyimemozin ene se nyame ya adom a enra no afedie yenyim yetimi bodin pa me no ka sei onimonyamfo Alexander Akwasi Akwa eko on post ewo Achimodan constituency nyame ya adom 27 no omo be kwa akofso ne nsa apagya akosora kire se wei ene Achimodan for MPP for doba oso wo mo eni nti wono ento aba emfa ma no ho nsema ye bebiri no a anwumre ye beka ne aka ne nyina ho asema fra Koma Community Hospital se onti apo abra ho no wonhwew nkran no obutuo ama Saman Olympic Stadium kwantempon so ho no mo na obehunu no e ba che oya de wotwo ho eyie ho tie bia oni mu bi etwo tete no a fa ne kɔ na yentumi hwe nyi mfamfiri ho mfama na ne ho ntɔ no Afra Koma Community Hospital de nyame anim no krenie wo mo nipa ho abotre ebo adwuma wadre pa 0597005963 0597005963 number be frɛ na ajo so afei Frimpon Enterprise so ekrayemu akire ye beka ho asɛm de akyerɛw anoparo ne ye ma wonya ne ntie sɛ ye nsa beka ye maame na ye ne na bonkomo as far as education ewe yen municipal assembly mu concern no obejoin ne ye ne di mu nkomo kakra nti ye maame Mrs. Esther Kwei Soa or your municipal education director for Bremu Central Municipal Assembly na yem papa owura Kuju ena na wo honti ono koye na ye maame baaye ye ne maame ebebo enkomo alright nti mo hwe na monye na ade emfa man no mame na enkomo ne nye kama pa okay eti Frimpon Enterprise anope wo krom ene ye de yen interview yi e de brew Frimpon Enterprise say provisions na wo pe provisions no ye wona horo bebre say wan kasa wo de na wo to na wo koto akoton ne na sefo watete bo ne so ene nti wo ko hono mo ya de a won sabe kan fofofo na ne nkrabata ne ye miensa nkwantanum obi wo ho say provisions say drinks say cosmetics okoho a won sabe kan nyina bi sisi a oton ewo ton enwo kokọ zomini nyina no upe bia okoho no mu a wonsa ebeka uyiru di sin chena fe oba eye Madarina Hotel ase ho no a ehon so na kese no ewo eno so esin chen na utwam kọ Canadian Bank dan kese ni mu a ubehunu yen ewo ho frame 0244 897525 0206473953 o fresh number si ya ye beje wo so na fe nkomo wo ho na adwumawura one wo adi adwumawura se nha ho asuogya na fo no mo am asuogya ho no nha ho nkwa chirichi kra uduru nkwantanim ho asi na fe yentumi hwe
emmo wo niema ho ayima wo na nya kama pa edi sɛ medi kan kan no ya maame me say star kwei soa atena se dada yɛnkɔ ne hɔ no na afei ne nhyɛ nkɔmmɔbɔ no ase maame apo mbɔkɔ deɛ nyame na adom bibia bɔkɔ ne mo mpae bɔ mema wetie for afisia pa onyina agye wo so afei nkɔmmɛto yɛn afei da esise na onyankopɔn adom yɛn ahoɔden soronko yɛte nkwa mu deɛ na ahoɔden na yɛsrɛ nti yɛsrɛ nkwa ahoɔden na yɛde ayɛ yɛdwuma no sɛne ɛsɛ na daakye yɛmma ɛho aba mfaso ama yɛn nyinaa. Okay. Ɛna ɛfiri bra wo ba yɛn so no nani di kan a yɛne wo bɔ nkɔmmɔ wɔ ha nti yɛbɛgyina tiefoɔ nyinaa na mu ne yɛama wakɔ aba asa de afihia pa aka ho. Wo ba yɛ wanya bosome bɛyɛ dodo sɛn? Me ba yɛ 2 years ni. Hey! Ayɛ wɔ hɔ wɔ Jerusalem. Oh, sisi yɛ a yɛwura kujoko yi. Oh, I see. Nti emfie mienu na ɛhefa na awɔ ne yɛde wo ba ha yi. Na me wo su ho. Oh, okay. Na me wo su ho. Na wo free ho no ba. Na me fi ho e ba ye bo edwuma ne bi wo ho a na ye de ba ha nso a. Okay. Ya beto aso. Wa ba beto aso. Emfie mienu ni wo ba ye wo beto education no assembly mu wɔ hefa ɛna ba bi a wodi aduru wadaroma. Oh, education de edwuma ye no. Em say yen botaye ye baako bebre keka ho de na titiru no na kire say ye hwe senia ye betete ye ma no ye ma ya wo won ntotofewa na omunyi no ye hwe senia ye betete won yi na skill a ye de be ma won ne ade na omunyi na omu grasp every knowledge. Okay. Na dachi bi no nia omo enya no omo etumi de abo omo bra. Okay. Na omo be ye burden e wo society no mu. Enti no na ye bota ye kese eno no na performance nso a ewo ho no nso de bia yesi ye improve nti ye de nyoma egu akwan mu na ye beto ye no na at least ya improve no. Okay. Nti no saa na botaye no eti. Okay. Edwuma no enye ye na ye hya ase ebi mu ahya ase omo abomodin ye omo aye omo de. Okay. Nti ye nso na ye to aso no na kire se ye hwe ye can be access ewo ye botaye ba ko a na kire say ye pese obia eco school ebinum aye omo ama enkrofo akọ school ye nso ya to aso enti no access ne say ye be ye infrastructure ye be ma emu ayefe na ama se nkwala parents omuhu a na omukon ado se omo beko. Nti ene wutumi bode wuro se obi amfa ne banko school a ono kra wa hu se ne ba na okọ school a oye protected. Nti ehu no na ye hwe. Okay. Ene nyame adom nso ye ba ye na school se binum infrastructure no na ye baby e wo ho. Okay. Nti through our MP MCE in other stakeholders no ye tumi apejam kakra ebinum any toilet first me buy no school bi wo ho a na sebe mofrey yit kan wo a omukọ okurabem na ya tete na wo ho saa na se teacher ni wo ho na afi ansa teacher ni ko titi we sebia na ya asefem nti no
yɛde yɛti bu a ho no yɛnya toilet fine MP ɛne MCE ɔmo adaworoma ɛwɔ saa schools yi mu ma sese kuraba no yɛyi ano edi enti no some of these things no ɛma woka sɛ nkurɔfoɔ nkɔ school a ɔde enigye ɛhyɛ wɔ mu nkran na ɔmo akɔ na ɔmo kɔ nso a yɛsɛ yɛwokɔ a yɛpɛ quality teaching and learning nti no yɛfa no saa nso a teacherfoɔ a ɔmo bɛkyerɛ adeɛ no yɛ postu wɔn ba a yɛ empower wɔn train teachers nti ɛno nso yɛayɛ paa na teacherfoɔ na wo train wɔn ɔmo ankasa ɔmo anigye serve as motivation to them because ɛnyɛ sɛ ɔba na ɔba ne nam hɔ kwa anyɛ saa mpo a adeɛ kyɛ ɔsi o mepɛ sɛ megye assurance na mekɔ but sɛnea ɛyi me ne me mpanimfoɔ a ɛwɔ directorate yɛde ɛyɛ atoto akwan mu a teacherfoɔ orientation training yɛne wɔn kasa ne adeɛ no sesei no ɛyɛ a na ebinom abɛsa line sɛ madam pacho mpɛ sɛ me board na ama assurance mpɛ sɛ me ba nti teacherfoɔ no sesei deɛ ebuso ebuso all right because yɛhyɛ wɔ mo nkran ankasa okay nti as municipal education director no wo wings no cover hefa ne hefa is it only primary and senior high nyina ka ho within the municipality no directorate no yɛhwɛ yɛsɛ pre-tertiary education okay na yɛka pre-tertiary a ɛyɛ na mepɛ sɛ mekyerɛkyerɛ mu a me start fi tertiary tertiary no ɛyɛ sɛ universities no mo ne adeɛ na nursing training colleges of education no baby a wowie SHS a wokɔ no ɛno ne yɛ tertiary nti yɛn no de bia yɛyɛ manka yɛmma na yɛtete wɔn no na nka obia ekodu tertiary nti no baby a ɛnka tertiary ho no ɛna yɛfrɛ no pre-tertiary nti pre-tertiary no fiti KG kindergarten yɛfrɛ no early childhood education na yɛde akɔ lower primary upper primary ɛna junior high school ɛna senior high schools nti na ɛhɔ ne pre-tertiary no nti ɛhɔ na yɛn edwuma no ɛwɔ kɛseɛ ɛfa okay nti na just say dia wo kan yɛte ase yi a efi crèche na kokosi senior high ɛhɔ no mo na wadwuma no ɛkɔkɔ eduru pɛpɛpɛ okay nti sisi a yɛn yɛ ha no mo no senior high schools na ɛwɔ ha na ɛsɛn senior high schools na ɛyɛ 3 miɛnsa Atifa Senior High Technical School, St. Francis Senior High Technical School, and Odan Senior High School. Okay, no need a bind here. A bind here. Oh, okay. A bind here. Private one no, Akim State. Akim State, okay. Okay. In fact, when you na Ghana mana omo wo ho nti no ye edwuma na e ho nso wo say ye de won ka ho nti ye de won ka ho nti ye monitoring ne ade ne omo hia ne ade no yetumi hwe won wo. Okay nti sisi wa me yahuru de na enkomo ne betumi ahyase de free ho no mo nkwala no before mbeduru senior high no e was so mutumi foundation here very strong nti yɛkɔ kindergarten ne nursery fem ho no no a municipal assembly mu sen na tie wo yi sɛ nya wo ka sɛ baabi bi mu begya o nan na nyɛ no a sen na tie ye fa kindergarten nkwala ye fa na sɛ to fe wa for ebi mu sɛ chocho. In fact, kindergarten, young education for no started in Kola already 4 years. Okay. Into almost 4 years, no.
yɛsɛ ɔmo nkɔ nursery no ne adeɛ no ɛyɛ a private schools no ɛgye wɔn ɛwɔ nursery no mu nti no kindergarten 4 years na ɔkɔ kindergarten 1 ne kindergarten 2 4 and then 5 years na ɔmo de afa akɔ primary nti ɛhɔ no nyinaa no yɛahwɛ sɛ all basic schools no should start from the kindergarten. I was a kindergarten ɛba hɔ nti no yɛne assembly ka baby a wohu sɛ yɛba no infrastructure ɛnyɛ yɛn pɛ se ɛna yɛyɛ ɛwɔ sɛ wo lobby out ɛfi assembly aban mpanyimfoɔ ne adeɛ no na yɛayɛ nti that system say primary school biara must have a kindergarten ɛnyɛ sɛ wobɛfi baabi na frɛfrɛ kɔpɔ na ɔmo aba P1 ɛno na yɛ na yɛde na yɛtete wɔn from that scratch na ayɛ yie nti yɛ aha aban mu mpanimfoɔ ɔmo wɔ Birim Central ha deɛ nea mete ɔmo so a na masɔre yɛ ɔmo te education ase nti no sɛ yɛka any problem ɛwɔ hɔ te sɛ nea na mede ayi baako yi ma example kindergarten no wɔ hɔ all right ɔwɔ hɔ nso baabi a yɛbɛgya yɛn nan ɛni hɔ nti yɛka mu a na ɛne yɛnyɛ wei ma wɔn na ɔmo ayɛ ama yɛn nti saa na ɛte ɛna ɔmo dex sɛ ɔmo bɛ ɔmo de bɛyɛ bɛtena so ne bɛyɛ adwuma esua adeɛ ne nyinaa na ɛno nso yɛaka ho asɛm ɛna ne nansen ɔmo brɛ yɛn bɛyɛ 500 ɛyɛ assembly ɛyi MP nso ɛno nso bɔ ne ho mmɔden wɔ ɛhɔ in fact ɛyɛ den mom because sɛ wokɔ aban mu a ɛnyɛ Birim Central happy na yɛyɛ education nti no bebree wɔ hɔ a ɔmo de ma but depending on your lobbying skills na afei aba. Okay. The last time na minister in charge of education ka sɛ nkwalaa no a mo free ɛhɔ no mo ɛɛba no ɔmo akenkan mu sɛ deɛ ɔmo te nneɛma se fa no asɛ ɛwɔ fam menim sɛ aha nso so ka fam a ɛwɔ ho ana ɔka ne naano no menim sɛ mo ha nso so ɛka ho a nkwalaa a ɛkenkan ɔmo kyerɛw from saa scratch hɔ no sɛ na ɛte ɔmo ahoɔden ne te wɔ yɛn mpɔtɛm ha. Yes. Ono all kasa all ka general national survey bi a omo ye say about 2% bi na omo kenkan no fom na from there and it was from 2016 and since then no ye de nneoma bebre go akwan mu na interventions bebre enso aba interventions bi a USAID for eboaye through FHI 360 your friend learning for omo boaye na yede learning program no start fi early childhood reading program EGRAP start fi ho na omo hu se akenkan no wohwe brofo akenkan ne yetwi akenkan na the alphabet no sound no it's almost the same nti no se omo to make kenkan omo mother tongue tree no eya omo betumi akenkan no brofo nti no sa intervention no start ye na ye kenkan wo tree mu no kreni methodologies a yedi gu form no wo frɛ class 2 ni na wo ma no bible bu ebia na o kan tree na you will marvel na fe and ABC Birim Central into omo we sa program na yehu say we can do a transition to English with the same methodology
Nti no yɛfrɛ bibi transition to English ɛne ne T to E. Oh, okay. Nti saa T to E no ɛna ɛno nso yɛde hyehyɛ so saa. Na Birum Central ha meka kyerɛ o ɛnya asam kakra kakra ba. Nti no mmɔfre no yɛma wɔn letter sounds na alphabetical ayi reading no. Na yɛyɛ no so na yɛkyɛke attendance to school on the part of the teachers and then the children. Any idea? In fact, what we call dashboard bi na monitoring system no so nti na yehu say teacher fo yi nso omo ye omo adwuma nkwala no so ye omo adwuma nti no nkwala no transition to English no so eno so ye de we no na che say omo akenkan na improve na how do we know so omo improve na ye reading festivals, reading quizzes and all that. Can remember how say bisa koso. Because I say over Ghana hana yen focus is on math, science and you know. Koso papa last year. Yeah reading fest and a pictures no cry wa hanka mecho. Me dimuna yɛde yɛ brass band na asa na enya sakitwa na nkwale ye ni agye wɔn ani gye wɔ school mu saa na kyerɛ sɛ na adesua ne adekyerɛ no nso na ɛkɔ so into this next week koraa no expect saa reading festival ɛbɛsɛn aba so na nkwala na aredi na yɛyɛ no wɔ DC Kwache library. Into no reading no so any improve. All right. But young ha no share parents no so more commitment so more the support or more manual to saying parents men ka say enye pa isan say me ankasa last year 2003 me what we call school performance appraisal meeting. Okay. Na spam no anka as a district na me invite parent obi amfa nipa 22 from each circuit na say each na mombra na yemmesia na me ne me mpanimfo ye say no yes parent be on to be into yankasa ye be call every school for that spam. Okay. Into abo ha ye ba pa ye ba ye every school na ye ba ye be share parents. Okay. And on a stakeholders meeting ankasa na ye hwe sania ye be ya yankwala no ebe tumi akonkan omo adesua no akonkan enti no parents no so sese omo ehu omo asade omo ehu pa any questions no bebre but most of the time no wo behwe no na ebi akwala bi ti obi nche na wafa ne ho ebufu da bi wo tete obi a fa ne se onyame na odi ama wo na wo ye enti no ene ebufu no beba bataye nkakra ye dane nti memfa akwala bia ho ebufu se why say nti me yesi okay all right nti no ban side den e benya ripple effect wo resource ye kotro inso hwe ne nsunsuan so no emfie mienu ni a mode sa changes ne de baba ya wo so ba ye no inso hwe twuro mu ete sen BC no mo ne akaka ho me da se ye BC no twuro mu no kure ni de bia ye ka se ye bibia ye pese ye improve. Okay. And I will say ampa improvement no de abapa. Okay. Abapa sese no because ye involve parents ne yi in the majuma ye ne society no into no almost atiase this year result na buy no
Chese mea metete wa ha me say ade de aye but still ye be say ya improve bio na mean to me ma analysis because ye code I was say why academia no ye ntumi mbue ye na ye bue analysis me ba betena ha bio na ma ye na emom no last year say no we share public schools single digit po mem last year. That was last year. 2022 no. Now this year 2023 no. Okay, yes. That's the last 2 years. 2 years. 2023. Okay, but me can last year po say it's like no. Academic year, right? Academic year. Single digit abem. Oh, okay. Emma Encrophobia na ye ne won ye intervention me kire won say hey eno meba so. Okay. Ade ne de ye sua akoye ne mi ye ne ade. Oh madam, yes, de nkola Koika girls be a me ne won ye. Oh, as for me, I'll go to Wesley Girls. Me say, mempe me ho asemo na Wesley Girls is some no. Oh, madam, who will do it? Me do. Are you sure? Me say you okay? Would ampa. Result by osis. Wow. Ene omo Wesley Girls. Omo yes. Municipality. Me a make catcher. Public school. I don't care private school. Debi. Abind there no. And you say at the bonnet ye can at the papa was here can school ban no. Rage experimental. Oh, okay. And me wo Presby boys okay. So obi enumpo de ono de o say science na nti no ono a obai o say madam me pabomusu STEM school oh me hwa pa ya fa no okay enti we no mu nyina ye nhyehyeye a modi gu akwan sunsunsan so a e de aba no we really challenge them okay say wo beye yi o si o meye say wo beye say wo na wo kan yo ene the support no na mpa na nansen confidence ankola enya omo ede ye presentations e was ye nhyehyeye a medigu akwan no mu no you marvel say na we o SHS na o JSS na say primary that confidence no nti eno na omode ko okay nti yesa na yama omaye peer role models ama other ones na omasua from them okay nti minim say going forward there is an improvement going forward there will be because we are pagem all right me pato afen wa join here and so much eno ni dwumadi ni din ye ne municipal education director ye mame Esther Koisoa and ye ne wo fi ha no mo aye bo nkomo ye mainstream ngumasua ho hyehyeye eno gusu o chekere ne nkomo ne ye di bebre ba bi ye di aduro no afen wa join here an so tam chuku ubeti bia ka ho na ye nkomo na ye den ye besan e de mama san ba biom because e do so pa yetimi nyina endi ni nyina nwie sisi a mama ye samra wo nche biom na ye nhwe ya hwe from crèche no ade abiduru GHS no ye hunu said your BC no sunsun so tie SHS no so wadaroma no so ho amane bot say yo me da se SHS no so ye gu super okay ye gu super sane ankwala no o enter SHS ne wo say omo ye heads no omo ho so omo bo omo ho modin ye omo ba orientation omo de ma won ene ade teacher fo a omo kira ade omo hu se e wo se me yese ne nyina egu akwan mu pepepe ye nso ye monitoring no nso ye guso amoye ye nti no
edwuma bia ye bia no ɛho ɛyi wɔ hɔ sɛ wanyɛ ne sei a ne ho nsunsuan so no sei na ɛbɛba ɛwɔ hɔ nti teacher for orientation a yɛde ma wɔn nyinaa yɛakyerɛ ne nyinaa man so ɔmo gu so ɔmo ɛyɛ na afei I talked about empowering the teachers ɛwɔ ɔmo skill no mu ne adeɛ nti yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no professional learning community nti no ɛwɔ mu a sɛ yɛwɔ timetable no so na teacher fo ahyia na afei challenging topics no ne adeɛ na ɛwɔ sɛ ebia ebi ntumi yɛ no na ya discuss how to go about things nti ne nyinaa happen wɔ SHS wɔ happen wɔ JHS ne adeɛ nti no the teachers are they are on it. Okay. And one thing so with regards to a teacher for any lesson notes, and on bit me the unsatro. And I chinchina I was say bit me a print and I chinchina was so true. Yo, me that say. You can't lesson notes na. Naturally say lesson na wo kwachire no. And notes. Okay. And who preparation wo bɛyɛ ɛnyɛ sɛ teacher bia bɛ sɔre na wekɔ gyina classroom na ɔsɛ mɛ bɛ kyerɛ adeɛ okay wo prepare yɛ ɛne na wade kyerɛ no wo yɛ ne sen nti ɛno ne lesson note no now ne aba ne sɛ sɛ yɛ sɛ yɛkɔ digital nti no aban with the collaboration with the union and all that it to me yama teacher for ato laptops abaya provide cost sharing teacher for tuyebi na abaya so etua na ya provide laptops amaye nti no laptops no even though ebinum nya omo de enam kwan mu ba de until ye 21st century skill no ye per se teacher for no etume working on the laptops and those things nti this is a case who kwaya presentation maybe hey won say ma choro bibi kakra yes. eno ne nia me beka ewo ho nti no se teacher ni na wo se bo kwachira ade na you say obi de your friend is saying lesson notes egu online and a teacher ni no wako access and wa print and all the aba say invert ya teacher ni wonya adwuma bia wonya hwe lesson notes na ye de egu ho no ye wo what do you objective of that note your previous RPK relevant previous knowledge of that and na class no men fan say class 5 near ono nipa kro na ode egu ono ne class 5 ya wo bibia your friend no entry behavior of the learner inti sa entry behavior na ono nipa na ochro ne lesson note no okay of that class 5 learner no is different from the entry behavior of wo abu presby class 5 learner. They are not the same even though they are in class 5 but they are not the same inti no se wo efa lesson notes no online na yes we bet me afa no online pepepe okay but read something, let it be a reference material for you na won so tro wo dia won so no wo kira na wo kɔ wo class na omo ebeti ase yi okay because wo entry behavior different. In fact, two individuals are totally different even though they are of the same age. And only individual differences na ye can. Okay. Into the way I would be chire sa akwala we ya de no.
it's not the same way I would be the other person there. Okay. Ain't no yes a teacher for lesson notes na dear. Ube to me atro. Ube to me I access it online. Nem mom no make it your own. Like pick some na one so tro wo de. Wo tro wa men ka say fa pen ni paper fa tro. Ube to me a type wo laptop na ye de ama no so. Okay. Ube to me a type. Na wo ye wi a na fe wo de ama wo head teacher say and a headmaster say on vet ma wo. Na nya ne a wakotwe fi online na wo de brand wo de eno de na why are you a teacher? Oh, okay. Okay. Oh, ebinom nti ase sa na almost yo yama laptop yesi yansan tro wo lesson note. Me be se pen paper ekita me. Matro but my bo e wo me laptop so that at least no bibie ne ame asese ame but eye me nsan no na me de aye. Say na yes me nkoma presentation wo baby a. Presentation say me na me prepare. I will prepare. Inti preparation no na yes teacher for e ka ye adwuma ho ye kire yen. Inti yen enya ne obi akoye na wo to copy. That doesn't make you a teacher. All right, inti eno so nchiremu kakra eno no ye da se bebre. Cases no so ya na omu ha ye te kakra with a sisofo ne omo akaka ho no. Sisofo no so ye se bebre no adwuma no mo nhyere ankonkoye. O anu afrew se bibia ekoyi ese an ne yen tete no minim sa mo so mo tibia. Yo sisofo no ye friend on school improvement support officers. Okay. First na ye friend on circuit supervisors. Omo supervise circuit no schools bebre na ye one circuit. No almost supervise. But they are supposed to give support to the school, to the teacher, to whoever. Inti no sa support na was say omo mano. Na che say e was say from time to time omo etume eco school no. And because of that no me sisos ene me coordinators nyina because of that me buy no me mo biaya plan what we called trekking program. Okay. Into your trekking program every blessed day within the month no every blessed day meaning baby I was say siso no oko into uba me officer I have the trekking program I will me notice board so enti me wo me notice board so okay enti me hwe board yi so a minim baby asiso bia wo within the day or within the time frame. Okay. Enti no say happen wo baby there. Okay. I had ye minima na minya report bia so sa. Okay. Enti no monitoring there so except say ebia sisofo one day be your workshop or baby. Okay. Na afi na chere say on to me enko that days school no. Okay. To say na me te hey e was say me come address ye workshop forest ochiman program ye de body rule e wo environmental degradation galamsey no many say ya fresh school for be selected school children from Birim South, Birim North, Birim Central ye nyina ye hia e wo Atifa ye sisos no say ebinum wo ho nti e bia enne say unhu wo schools but wo be hu wo. Okay. All right, here that's pa na ye ya ne still na no ye ha no enkwala na e chiro BC ni wie ya nyame adom
omo kɔ senior high bibiri na da so tete fie me ni say aba mo attention a yo me da say omo churo bi si wie ye no te se ne America no ye de ye mu a anka ye tete nkwala na nka omo akodum pempenso obi nti de bia me ka kire me head teachers no say omo awie school po omo track won baby a omo wo na ye hu because edwuma sin de eni aketua nti no ye hu no say last year BEC ya omo chwa nipa 1670 both public and private no mo chwa BEC no ewo Birim Central na wo wie a na was the results ni ade ba wa wo fill placement form nti no one kasa na wo choose schools about 6 of them nti omo choose schools no na ye place obia abanya ma school na wo choose ye no wa ma wo mu ba akon se ko school nti no school ne de ye de ama obia na ye hwe encrying system no mu no na ye hu say out of omo a ye place one no nipa 583 school shisha wanim say wo e wo say wo kosa school but onkoye public na private ni nyina ewo yen mention ewo Birim Central omo nkoye na sisi a yete ye hu why omo nkoye say ye den nti no yenya data ni nyina na yenya phone numbers nso omo parents phone numbers ni ade phone numbers ni bi wo ho kra edum enye correct na ye friend say omo ka say ye ebi a ye friend no was say emom no eba no oko school na emom school na unya ye na enye ho na wanko nti na kire say on enroll wo sa school no nya ye o enroll wo foforo nti na system no MPK nti no eno sa reason no eno wo ho and another reason ni ayete ye no I say ebinum so say yama yende wo baby yama school no mo si day ono ntumi enko say obi wo dan ha na ye de ne to achichi ko any day frustrate no nti onko nti omo sankrofo no nyina ye hwehwe won na fe ye nhwe sene ayebe ya se wo say yesesa omo school no ma won na boarding no ebebe mu a na yama no na fe watumi akọ ebinum so ayese we are me young wonko me ne wonko that type of guardian ebi obi ti obi nchen we wie school wa pass enso eno ane say me maka say me ntumi ne wonko adan ntumi sen aban school ya wo kweso eye free wunya wura SHS no mu a eye free nti no omo saa no mu nyina mo de mon contacting yen mo mbra ye beboa mo na nkwala na ko school okay mama ye nkomo no ye be ne kaja bi nti ye den ye be san de wahia wa ha biom ye bre na so onsem a etwato bebo ne tofa de amayen na yasan a risk edo ne yasan ba biom nti onsem a etwato kra na wadaroma yo medase tsania ya kekan nyina no ye bon ye homodin bia ewa ha ewo Birim Central ha mempanimfo a me ne won ye adwuma support kese a omode ma me no enye easy na
me how baako kakra any security issue wɔ Birim Central. School say wa ha nyina. Oh, nka light wa baby a. Nso wa ye makwan kakra na ye ko weekend ba kakra ye say ya kwa twetwen light wɔ schools no mu. Yan so mu ye pe computers di egu ye schools mu. And then light na ye de power na ye de power computers. Enti no eya na aye abemugura. Ebu abem. Ebu sanya me bo me ho modin bia nso asem ani so am nso mu di ani bi no. Ya we. Esim bi mu na school books wo cupboard mu na enkrofo akosesa ni nyina. Enene nansen ya Anglican school mu. Anglican school ewo eho. Yen kwa amambra. Ma besesa Dexsa, yes, ye hear that they be ye hear Dex na ye provide metal Dexes no. My best is 55. Oh, dang. Oh, into no, how into Nkolano, omunkot na he, Nkolano be dang na, omusua dear ye, or tana for my nasa dang. Oh, how kakra, me how bakupa no. Into no, mesre community members, all the stakeholders. Mu said by all means there are some people are almost yes but it's a wunwa and now wunya you can say hint be a men fan show men fancy because theft cases ning na ye report to my police. Police if you must still ye who into no mesre awofo ne community members nyina say ye omuhu bibi saa na omon report mayen na yen so ye hu kwan a ye de befa so na afin so say whether we like it or not no STEM education ne de aba pa aba na ne nyina ne saa equipment ne especially infrastructure no infrastructure no si ho pa de equipment no de eno no eho nya de enti no ye besra awofo omo betumi aboa yen nanka ye hwa na schools bi na ye nya science labs ne ade because yes ye beba ha bio ye another intervention e koika omo brain TLMs ne ade na baby a wodi begumpo na wodi abo ho ban na wakofi aba no kra na ye den ntino say bia ye wo labs bi ne ade na yetumi asset up na nka eno nso ebe boa kakra. All right, mama ye better say na ye de enkomo no asi ha nyankopon ya adoma said ye kan ye no ye besan ariska do biom ne aba ebeduru ho no na mo nya achievement ni bebre ni asan ka ho asem ye better say pa na ye mama ba nyon nkwa ne ba ye oni wura Augustine Amankwa oye deputy director supervision sanso na Reverend Peter Dia PR edima basic school coordinators ni nyina na yenen omo ebebo nkomo ewa ha na mo mama person dia asem bitu ya bi ma na ye kan se me say